santeman agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no bronya bosom ya toso edu ba kono ne da etoso edu amiensa enene 13th November 2023 Krupo Twadia Pobasa Yadom aye biafo no na boss ada we asofra ya chiamu akwata Arabisi akafanta from Bema no hey adigade agro any form opamresi akwa wo ne baby na mofra hunu na wodwane no wo kire bia duasare tentatu a ne ho ya fe nana no anya ya Sompa Asem Mpe Nipa o tentatu bafo ya boyentabam ya namsoro ya sai enam form anya samketwa e wo dwumadie we so ene obate wo mono asamwa enka sa ena wo hene yire maame yaboa akua asuama bronya sa ena ofalumba bishop ene obate nenka ene wa dine abodwe so no abodwe se no fe na manfo busa no enam se wo Sompa Asem Mpe Nipa show no so enya asem ketwa kra adotika kire wo bi na wo bi so enka kire wo bi se Sompa Asem Mpe Nipa no dia santeman agiatum no dia Ghana man agiatum no wo mo aba na wo mo aka wo mo ho enya asem ketwa kra ene ye ne de baton no akwawie ene juo no emu anwo sa nenso so no ye beko na ye de akoyanim kama abrewatia bibia boko de for so nyankopon e de adom ye ho ye techema da abodwe mu ntine ye fasedama kropon dwe de ampona megidi ye se ye ho ye no ye tiefo ne yahwefo nso no obia ho ye ntino Sompa TV o multi TV decoder no so no obehu ye live e wo sanso e na wode wani kiremo social media handles ni nyina say ye Facebook, YouTube, Twitter and I said the aka ni nyina so no obehu ye e wo so e ye Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 ebusia betimi etie dia fa online so wabra wo www.sompaonline.com and somewhere ye be so ni nyina so no ye de akogo ntu kenkan bi a na watie bi nso so e wo ho ye nchia ye tie for ene ahwefo nyinofo so bema fire ko ofalumba bibia boko vozo oba de guso a o hira ye enim se tie fo nso wa abonten etie ofuso ya na ye bishop na omadwe na yo montanta edin ye the nation sanka of Bishop Lumba aha no mahu oni kro the nation sanka yes we are seeing now of aneme na no Elizabeth we ye bo mama ne aha na se mo fa se ba kotoy makale se president ko for of aneme na do dan ko kufu do of aneme o pinso otumfo se etu ne wo fa aneme o gitum sa ntu ye mistake a otimi chu de dua aha nti ye be se se na just o de ye nkan David tina me kasa me dwene ho no aha because ko ba se mo fa se tro nsa freme na wo dudu me be ye ya de o dem totom akwan yi odi ase aha tina me hire obi a wo tie abrojefo no gusu busa papa me kofon so ana me ho kire me nanansen obi e pe ba bi foforo na maba no ti egusu bo won kaye wa waten so no aka acho foforo se wo fa odi ni dwuma wo Sompa 93.1 na obi atime hunu na ne ma akotote e de ama edumena no nso no na ya start na nundu no ye de akwa wie na me hire obi a no okay na ye be konu kukire ya bra no nansen ebi mfamu o emframa mfam nanso so no ye be ya fam de bia se ye be madwumadie we ahwiri adikai wa santemem anya asem ketwa wodofo afutuo no da bia me ka kiro se obi ani ho a wapa afutuo ene atenatene ho pempi no omna samwana no kwa ku bibia bako manenya kakra gogo manenya kakra ofosu manenya kakra no wabre steps no ne boy o ofosu kwaku home ope bra me enko obi anim so waba aye maba bibia bako maba nipa bi na fira na ase ho ofosu maba ofosu je ni yaka program na ani na aka ho maba no le enko enim okay anafutu sam wa yede ebra na etietieti asa abo akokurukon wodofo nafutu sam no na tripo ene se yiwani na prawaso wodofo anya nsem bia na wobete a ewo se uyi anu anya nsem bia ena wote a ewo se uyi anu anase wudi akire enu nti na meka kire se ewo se asem bia wo betie no anase de wodi wani behu no ubeyi wani na wapra waso eto danya asem bia wo betie ena odofo ese wudi akire o
eduru baabi a ɛwɔ sɛ ubu na nitie asɛm koro no na ubu nnua edi gu wasum santi ɛna duru baabi a adeɛ bi aboa kraman obehu a wobeposo wowo aye dede no aboa gyinamo hu a na wabu na nitie ɛno ti ɛna kameka kyerɛ sɛ ka wo ye ɔho aboa gyinamoa na adeɛ bi abehu obiara no ɛmfa ho na ka bebu na nitie a ka beboa wo asetenam na aboa wo abrabom abrantie bi a wo wade ne yere foforo na ne yere ne ho ofa yie pa Sompa FM na sɛde abrantie no na ne do a wode ma ne yere no na ano den na so dodo ɛno ti sɛ dwom kra no obayi kwa na abrantie no tete ne yere no enkomo no odi a na wo tete no sa abra no kra de na mo ba fun ye maaye ɛno ti ekokoba sɛ ne yere no akɔ adwuma wa amantem na wo ba no na ensuo ɛtɔ eti tɔ ne nsuo no tɔ no ontumi mfa nsuo nim on sɛ ma so mo tirimi hu hia wo mo eti oba no ye na adwene sɛ obepa baabi na wagina kakra na ne nyina mu no saa baabi okogina ye no na ɛyɛ abɔnten dan a emrantia no mo krom ho no ɛhɔ ɛnana sabia ku sabia nyado ɛma no mo ɛdo mo ɛkɔ saa dan ni mu no saa ɛhɔ na maame ne kogina ye ɛno ti de wotwa mu bɔ kɔnte ohun sɛ sister no gina hɔ no esan se ne kunu ye nunkumfo no nti no wakɔ ye okɔbɔ bɛma na mane no a ne seka ye ode kɔ afuo mu a wase ano hwetaweta sɛ ade tia no pɔ bɛkɔ haba mu ntamti no wase ne seka no fa seka no koduru hɔ no kora ko musa no yire na sem na ko nyi nano tite wakum ne yire ne kum hu no abrantie no ku ne yire no wadi mfia aduenu miensa yade no kwato afiase a wobaaye no na oninam aduesia ne akire eno ti mu kiremu ebaaye no na akwakoye se wobaa no kogina hɔ no maame no a okodi san konkonsa no no na piefudi nanum se ensuo no nti na ode ne ye dai ekogina hɔ enso na asie wie sakabapa no yinani sakabapa ne bunua gu na so se wopra na so a sade wonte ye no a kan kwanko wi na fi aseda orofo na nwumre nyansem bia batie bia enna wo sa basa hareso no utu ho na mo eduru ba bia dasum yeso ma de nchen na krupo twediam pomma wadwene foforo omanfo pii no atete nsem bia wogina so emeki decision no amwo wo mo mabrabom amwo mo adwumayem amwo mo mawadiem saa na bonten so efie wotimu no amwo wo mo eno nti wodofo ena nwumre asem bia wobatie bia no ka meka kyerɛ sɛ datwene ho ne tu ho na mo opekura no a woyina ne no edakete so no anase wadamfo bia wukyini die pa no kasusu ho kyerɛ no na wo ma ho adwene na wo ma ho akwankyerɛ se kokoba ne sa asem bia obetie no ubedi akyerɛ dia wodofo wanhwe beduru baabi no baabi edo bekɔ akɔwie no uyi wanu a enye eno nti ena nwumre wuyi wani na wasa pra waso ewo nsem bia obetie ho se wo ye no saade a ewiase abrabo no betumi atenemu ache na wonkotunya mane na wonkotofra biem eno nti se yese ye be ya abo agyinamoa na ye nkonko ya abo kraman ekwa bi so a wono de ade bi obehu bia obeposo wo aye dede amamanfo obehu na se na nwumre wo ye agyinamoa na wo bepra waso na wo bunsem bi anichi a kebeboa wo abrabom ama wiase abrabo no wonso so watumi abobi ama na yode eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa Oforisuo that's enchia mfanchi akese
ma ya dofo de kan Nyankopon ahwe so de akode aba na ye dwada ya tifu atwen ye ne a wo fi a ya na manfo na mu ya na mo benya kura na nkakwasi ada ne memeda na kura na nkete anenso ukuafo ye adwuma opon nti do ma se de bia e ba omutie fo so nse listener bi your friend is Semila o so am ya okay o fa kira on se lady kase bo to anka e wa kira ni se diasa ono na Ashanti region ana so am yi me hu se yi no bobo nti bebe wadru no da danger nti e besre se obi ahwe na yi na ontoma no na ye no ma bi o nkan no kumasi yenya bi ache na Semila on so fa ni je mra na ebinka Asante man e bia ka Sompa. Okay. Cause you listener panty baby Asemila will be an you wish you good luck. Oforisuo bema ene ke do bema baby a will be a wibo ya church will be a yes sister Monica so yencha no US. Okay. So kind no. Oforisuo on say na sama we dey aba no anu odin no dey ayi na beka be wetia na beka edin no safu moonlight na dey asoso Peter was in there and what they pa. Oforisuo ma menka sembion. Se oni paninam. Panifo ka sembi Sompa FM. Omo se nya de bia bon bia na ye ka ho. Wo ye akola ana wo ye namani a ye ka sa asem wo kirew. Du mebi na ne panin wo tim panifo na te ade bon wa kan wano tum. E bibia na ye ka ho. De me pesa me ka nyina ne se dwumadie na asam na de aba no wodin wo Ghana ha se wo so be ye din na BBC a wonka ene Ghana no ma bi o ha bia ya abufusam ani abotosam fanwe ya obeka na nsu ni nyina no afutusam na ne yetu yen so trase edume bi na se bia na wo so be so so a kromu a wo bewu especially Ghana ha wo bewu de pesa ka nyina ne se ampa yamfa ya brabo ene bibia ntoto okra ho sabe okra ya aboa bi a sabe mpredwa so betima da ba bi fa akudi na yanum me kan mani aboa kro ahaba teto fom kro bepo edume bi ho no ma ya na san krofo no edume bi so anye wo mo a nenso akoba ne se enwanwa ohun no so ngore no dane topi dume bia wa brabo bia wo bono e bia ba ko ha dan bi ofie bim yesi efie wei ene watima trem efie bebre efie wei fie wura eye wankasa usu no ban a okotra fie de wote nipa bi wo ho a kyesa asem antwam nipa bi ade bia nani betwam bia obeka e dume bi wan hwe ya uba kutwa wrong meat tinene ye ka sa asem wo kyose ade bia nipa be mu bia wo mu se mu oyade Oforisuo ye kan ye kumase hanom especially ye kumase fiem ade bi obi betima ye no obeka se sabi nipa no onye nipa wan hwe ya obeka eyentete ye nipa bi wo honom a ye ntimi mfa ni nyina nhye se obi ohun asem bi obeka bi ansa bi oni ntete enoma bi abufu nanso ne ye show nkran eduma bi a ye nwanwa kakra na na ye tope ababa wa bi amani kru ha dan ba de wo ho tini kru dwetsa nyina hye ode aha kumase fie wotra ha na na yere de obehu bia na wakoka na ntokwasi ene mitumo de obehu bia na waka tina mpanifo se wo ya akwala na timpanifo na di panimu bia chi ne se ade bia se bia bon nye ni nyina na ka dume bia ka wano tum awo no ma bi ho na wo kasa dodo ade na wo ka no entokwa no kra mfa ne ho asam ne mfa ne ho oba akogye aba ukunu so mpe kasa ye ka no man de wo ka na ye ka mama uhu se de bia baba ko mienu omu gina odi nkomo a wutim se nkomo no omu di no de bia yese akay onu anka se ohu da eso de na no ba koka na wakonya asem Oforisuo ade ba ko ani wo wiase pa ne se wo no wo yerete na obo nse dompema bo na de asem yese ye kobra Oforisuo ayire ho wa ye den onyo na akoka sei asem na hu ye no hu na akoka abosi na ogira ho nyame ampata baba kwa na niku baba kwa na ntoma sa atwa wo mu okay ye besre uti ba bia betra
se fia wutim brono a wote so seven prejudice Ghana de Osei bibia na obekasa day and night ubenya bibia ka na nsu ni nyina no dan ho okra na de hwade bibia Nyankopon de obesi na drum bi won ma ya na sebe ensema ye ka ni de hu a de bia na ebu na ni chie ye yesei ye ka we no se obu na ni chie drum bi a ya na woni pada sene so eboa no wase cham no wase fo nyina da se fo so Lumba Obeni kase Oforisuo onipensia kwa fa so eyi yani abrabom se wantimi ehunu se de esi yani a wonna yetia sade abehunu bia wo so beka woncha atiasefo asase so eye nokore so ohene na gimi na nso yiwani ampapa empini di nsem hunu enso yiwani wonso no de obesena kwa musia de convoy di nanim oni traffic so da wudi so ti se nipa we fom na wo ka na wayiwani bi se de yedi nanim de ni betwam no ibedi nanim abaye obone nti nsem ni bi wa hunu na wayiwani ni ekoso 18 ho no tan nanso yiwani metwofo ye yesa de omunim fie nyensem nya na wose de media maka yiwani enensem de odi bia bere ye yiwani o yiwani portos ne da so dakase nso yiwani na nani twam wo hunu ya the president ne besene ye wo hunu contractor ne nam wo hunu nso yiwani okokan wona agi ne sika twitwi die o so be na no aduane abone de wo nkwan udu nkwan betwa so ne senti yese ye yiwani ka ye nokore ka udika ye ma odibem wo se wo ko na nso tomire bi a wo buani agubi so wo gya ama na besene ko abrewa iti fie di fie japade agya no maami ya abura de akowuo obi aso wo nka nso yiwani ababa bi de wasetre na no se mo na muntimi nka me de meka okan na de kyen ya na ye de da no abrewa de ba ye nyina kogu ne so yiwani se mpanyifo so maka oma no atuma wo so yero hu na ba obra yiwani voso nyansem ni nya Yesu ba yo beto ye nanso no wayi ne oni se falasi fo ye jimo oni se aburo ye omo de oni so mo ye pesa minkunya no watwi na ni no preach ne nsem pa kosa wo omo anu omo abebuza no question no wayi na ni se ni ohunu ni omo ye ohunu bra bi omo bo won de ni oba ye na no nehia no gospel na no preach ko yiwani kakra adwuma ni mniama bi nkoye o nko akwose kira kan ye ubenya tan ubenya problem o kira wo ho o pe ba bi a hyenti na wo ye ne a wo ye no enti yiwani buani guso jama ne nko awale ne niama bi tia wo but wo kokan yiwani asewo na aye akuma na aye nti wo kokan do beto tankuru ho ne senti yiwani nuabe ma ne wo ho adabe ba so wo kan obeka wo buza ye question ne wato asem so amaye ye kan se ya ne ebu bed ya kasa akira obanyansafo ne obadwemba nyesa wonte nkomo na se yiwani obi be kasa ntinia wo ye ya wo simi nyimani ene wo de o mpe no koreka ene wo de o ye nya atwom won na kan wiase no kurenya enya no kure bia ne ye ka ohene ne ye ohempon awudie ne nsabon mu na enso yiwani na so atima di ne akodi ne ho nkomo na wu a wo de ne de ewusu akora wo beko ne senti ne yesi twiwani na ne obo ni wiase na ehunu atemu a wo sefata nipa no mfama no akwa ne wa abrochie ne yesi wonsi fie wo diska ni nyina nanso yiwani na wo ho ene ye de kokogya wo no ti yiwani na pe oba bitina nkoye me meka so wa ho ya koye me nka so wo pa agenti na wo ye ne wo ye no de gya no obedi ya madakora lo kokwam am ye hunu se wodi yiwani yensem nyina ne ye kan nya de nyina ne ehunu ye kɔ ho se de moamde moa bebre abube no me de me so me de aponche ne wodwan kasa de akyerew odwan ne gina ho nwa asa ne yasie wonte ye na ntwe wo gina ho nwa asa oni ahode bi wonka ne ho na aponche ahuri kirepei ebase ye to ade abo obi ata so a bozu odwan gina ne de ade na san ne ho ne ye de kɔbɔ aponche kwa achi biko ye ne so odwan we de o mpene ho asem aya yiwani kakra wo kan bi ajabi kan jabi no wo kan jabi e danse boa dakoro ye behwehwe hunu ni awodi saafo no ni oye sa de ne de ne sefata ne de aye no wo de yiwani waka bi ye nya twan atwa so kakra buani gusu ye se ne ye hunu ye na de omo nkonko woni rovosu danse boa dakoro and odi abrewa aduane no ye behu no okay abrotia Oforisuo bema medase na menchia yetiefo ne yahwefo enyina na eto da bia eya na wayiwani na wapra waso ewo ensem bia eya na wo hu ene de eya na otete ehu onipa da sani bia ni wa wote awia we se ase a
ɔse obetimi abobra amana sinipi esinita ewa abra obefa ne ho totroto a obi enka asem emane hawda wo ya dan ya obi beka asem amana haw na so enya asem bia na wani kwotwa si ahwene santamu ekonhu a ewa se babeka saa so nyanya asem bia na wasote a ewa se wutimi ye dai esososo ewom se tresam ne kura kan se de ne ehu ne dia so ate ena ya ne yedi hu adanse no wakọ akososo na so ene enwumre ye ka chawo se enye nsem bia ena ya na ye ka empanyi sese ye kona ye kohu ade bi na bibia ye hu nyina na nke ye ba ye beka enkenye ya setene nie wo ye dan ya wo be hia wo tamfo wo ye dan ya wo be hia yese aka akaifo e wa abrabo mu na so no enye bibia wonu beka bia ene wasa wo mane hawo na wo koda na wo dwendwen na wo hawo ho wasa nipa koro no ho e wa abra nipa emeka sei wakodi se bia so ensem bia ensem fra e de afa ho wakodi ho ko wa wakodi ho konkonsa wo twitwa wo nantini wo hu niema bi wo no ho a wo ye editiawo na so wasa wo soso ana minua no makapi menya wo ho te sese bia so aboa kraman ya da bia obepo wo sometimes I wasa wo yo wo te sa aboa kra ade bi wo ho anu wabu nanichie se gon ade aya na ya pa ya obi de eya wo na wanfi na eya na nipa kro no kra no ho hyehye no ene se nipa no de na no ba wo so enipa na tu nani de ese wo so na sabia so wo ya te se mumu a wo de wunim kasa sa wo de kwa ya wo afia be ma bi betimi akwa na oba betimi akwa ne kuna na se ne yire ebetimi aba abeche no red handed we say de obesie fidi gadochi na so ba hu sese oba ne ye nyansafo ana be ma no eye nyansafo badwenba na wakana no tum na wa misa na semu a eye bisama na ebi ato wo modan se sen e de ya na feeling ne sitie eye wo se nipa na ebi awo dakro be mia wo mene ana so ade so mia ba be kata wo wini ntie no ba sa wuntimi kura na eche se de wanka se wo bisa na semu anka de abufuo beba Bible ne kan asem bi o mebu sem ti ba ko nchemu duwo no wase me ba se de bonye di jeje wo a empene enye ho se oba jimifo ana se nipa jimifo a wu dware na bodam ni se bia so se bia ku aba be yi wontoma ya wodi akata wadaja so na so do ho ahuro nyina na wodi di na chi wodi ni mienu ho na aboda eya no aye banyansafo efisa sa woti ase wose wo di nipa no wachi ene wono mani ya cha sensem bia okeka de fa ho a sika di sika nka wo mpa bi wa abrabo mu da ene wa wutie mi wudwumadi a wudie wa abrabo a wo bo se wanka sa wo cheke wo ho na se ye kwan paso da odi pesika menua entia kaka ifo entia yese fo ne bo blabo ne ko wonim ne pesika ne bi ne abo fo so be ma ne kan se sika wo ne gu abo achechede achi a eya no wa plapa bi nya sa na se ko gu eye ponko achi a grida nya ade a wonsa beka bi wonya misumu wa brabo mu bibia mu dwumadie mu sa wo hwe na se kwan pa na wo fa so eye ne de a ye ka cho se eya plawa waso ne kata wani etoda bia yi wani free sansam na wonom keka na wo mu ne yeyo bia wo ye kira wo no enyi wo bia na wo ka ho asemu a e wasa wo kososo se bia so fa ne se nipa no onye badwenba fa ne se nipa no onye obi a wodwene kwa akire fa ne se nipa no e bia wo pe wo de wato asemu keke eti awasa wo so ma ne ho kwan ya na da bi sha wo so na kita wo mudie mu ye de esafata na kata wani wonse bi ho na no ene ya ka sa wo ka asem bia no wajabi kajabi eno nti na mema dodo na no yakopon ma wonom sa de we se adam sapo no enye bibia na wo ho a e wo se pie wa no eba na wodi ene makankan nyina achi se wo be hwe na nka bia wodi ne kankan na chi a da bia be kwa ho na ba san so a enye ntofo so be ma me de kakra me de ma yetiefo ene ahwefo ne se to da bia emfa wo ne asem ne se de ne yaw esitie no bo ho so ne kata wani ne plawa so wa sansam no ho ne betimi aboa amankan kro so aye wo dia e wa asetena me da ase okay eno ti ubetwi wani na wasisi waso e wonsem bi ho sayom ebeboa ama abrabo no
akonkai ama afutu sem miso drink and 5G miza and also ya sena ye dia futu sem de ebrewo na wodofo aponto abadinto no ayiyo no yekope mizo and 5G miza no bi ento ebeboye na 5G miza no wachi bremo wo kase wutumi so waye mmere watoba ha wanante awiaso ache mazifo agye atum sana galamsefo agye atum wona wo ye adwumaden 5G miza eboa mu ye papa manager Daniel ewo 21st clinic ehwa overseas yenko na yenko tobi because supermarket abawa sister sewa ewo post office na mama Esther ewo Outcome Royal Ventures Baptist University ebua kwa yenkoto mizu ene 5G mezanubi na Sachi Enterprise ewo Asafo Abinchi one VIP car park no ene din hwe animu yemfre na Sachi wa homa 24 we so 0246270221 kwaku ochiri company limited ko fodua epoe mantemu yenko kwaku ochiri ho yenkoto mizu yento 5G meza 0243329414 kwaku ochiri ne manono KF Kinju Enterprise ewo so ameya emrum hotel wona chef filling station na chiri wope opamangwa abrusanim ho na KF Kinju ho ye kwone ekoto mizu yebenya bia to ewo ho saa na 5G miza no yebetumi enya bi 0263 752-944 a miso drink and a 5G miza dauruma and the idea for two semi ebro 0551-931-931 0551-931-931 0548-931-931 0548-931-931 Hello baby I'm free with Dean Afoso man Pizarro ni me do drinking cash no okay Pizarro yanko Afoso mechia no beja for na machia broeti ya nua papa bi mechia pa nua ba na afoso me komasem so no enne de na so me afoso na adwuma no afoso mo ye exams na afoso yiwani ade a edene so hwese bi koso na sabi ansem fa na be yiwani no edene na mom so timi yiwani a afoso ebedu ba bibia adoye bia obeye ene ehumobro ene tima bia de be ma afofo no nyankopon hye asese wo hyira wa nipa bi be watire ombeka sa ablanche yi ofa kwan bi so obenya na ho na mom ti a emo ba mu se nyame kwan so wonam se ofese wudi no wotokoso a nyame be si nyame de wo be si ba bi na wo so wie na otima bo afofo so Pizarro king gas macau no okay hello yeah Asem Mpe Nipa Kwajo space Unime minimum asonso Sompa FM oh kada unime o masonso papa edemo amke do pege mi menkiano pa nyamchano na mama gade de uno gai mi fona so pa madam kwa sema kama nuti oima mama enya ma so bia no mi awuno mi Mialika na mutia kana oh una mekemu nyina kwajo yanko yanim una mekemu nyina ya mama hem dia mekemu ya udi mama nyina ye bi udi mo bo so no minimum so no pa o kwai mu a wajira wa na o ka na so bi nyina akata na so wante he woni se o tibi bia obe do ombe bofo obi ada no na kwa pai masa de wo na so be ka ade nkino okomu ma be ka o oba no ka na tu ti o ni pai de nye de ade nyina atam bia na o be ti be ka o be bi wa no eda say okay hello baby I'm free with Dean your friend got friend ka se asante a change ade Panipa yentio Sio obuna samwa no hene yire. No sofo we. Wo sofo ya tie na wia. O sompa nkomo. Hello. Ofoso baby. Yey. Media me to kan free crime no. Nana one. Makupe. Never for the name you met you. Na machia be jafo. E se never pa waka nyimre ya ga papa ya omona samwa me chia na pa. Okay. Ya ko ba on share me bi. Ya ka tira papa mami. What? Me tia for lumba nso. Na
enne afutusemi na kunu nyanyene che eto de bi na se ko wani na se simbo ho mo ni ngusu a condition no ubedi boni o che isembo o ye ka wote pa so na ye de o so e wo se ko ya ka de won che ye de sa wa ga o de wo fu no wa me me de e de ihe ogidi be ya di de chine bi no na ka ka mo yanka ni pe dia no sa ma na so yi wani na so anya se da won che ya e ku bi ni mo yanka ndi ye na ni be da wa ke eno fu pe okay hello Charlie baby how free within your friend right to so azama kasa free agreement ma bright yentio ma ku se me de pa na me be se me kaka krebi sometimes yana ni be bi on ma yana omu ni me bi on ma yana omu ni manu be ka last time the lady be before cars no ko asofia lai ono na offering business 14 be papa bi tiken ukuru nai kaka on ura ka no say ukuru dia boy dia na papa ni say ukuru no bon wate baby a wo ko oju no o si form na omunu hwe ya mo nfa na ndu ko kwa no anyway the sometimes when the nipa the one am na unu adi na wa mu ani a anye se bia wa yi wani na ya na ma no beka uwo mu ana wo fere akono omo mu ticket mu ina o man kan hwe omo mu ti kuru no bon ane de obefo ka na de na no pass am kanti ana ye ni sa ti so sometimes so akra me so mo kan no okay hello baby how free within so good evening majo so bapa your friend say Sandra because every kwanchuma Sandra yentio ojo bema ye baby ma me majo so so show as a only beautiful any panaka what no what me sana it's ni pana Obinya nanko bisa nangare na abon to kwate tire no monoka yazendu wa osia buna ninkie na koni nda sepa noki hello ojo yey mama ni ajuma dase idiane don king what official taxi driver duran about ujina jiran about no so pe Mr. Duran about no so pe konfo anoche statue no esi ho Ombana chi statue no si opande bodua no ekura no bodua no kura no wapaja ni tia hwewiem wapaja ni tia hwewiem sikadwa no ekura no sikadwa no kura no asante matiase ai wo priye die ne kan consumer man pia obojo ye ana futu sampa na maja pe ni o ta aya na me kan hwe mo de no aya ta aya wo mo tie kama ni ejamwa wu bibia wo bu na nchenu ayi na ni atenjan kama du bibia wo bu wo ebu je yin wada ni ta ba ne bo ya kama emi ta ga kwana no wa ti kaso but first na kan ni ka se no wa ka se no wa ka pa o de ya na ko so ma ni e ja ka se ni bibia kama to pa do no okay hello Ofo yey na what to say me ho dene pa nana sama ni o asafo sama na jinketia nana maju eburu ejo so apia o e kina be frɛ dodro nkomo kora wo ho yo so omo ne na be dwafo mi na ho ye de kama pa de nyame ase ese unu asema fo ni bedin to ese unu asema fo woni hwe eye bedin obi bedin to ese unu asema woni hwe na enipa bi awo pe maka no tina mpanimfo se saudi kukurumuti ko yi a ye de sotro eja opan anokwasem na bible no kwa so wakase nipa ye nto ya no na reka
Bible corner said the bunkum be here and the father no a man the phone who and I'm not bunkum ni na gina ni pa ya no obi anu tini mani pa di obi so anu tini ma ne boka enti ewia se ya wo no ye wo be ya ebe ma sebe wo ho aka wo bia no eye se wo beto anu nareka obi ho a wonya bibi kakra bia ne da na no wonya nwie kura no woka na sebe wona woni mu ana se kura ne yete a ya bo no ma to enti se pa no ofo bia no wa bibia no na onka ne nsam nche nipa bebri ibu na se wo ko wa ko ye wa dia ne tsade no Sompa FM enti ye se Ghana fo amrante ne ma ba wa enne social media kura no abeje nsam yi eno ka adwuma asoma ye kan ho efi se no ma bia ni bi kaso bia o we pese o beka at the end of the day no na wi enso yiwu enti we asoma am ko fa ba ye de amrante ti ase no wo sesem tu kwai ko duro kura bi ase na me fi se me da me keke na wo se me pen ntem ene me dan efi se ta ho binim ho enti ida ma se mon ko so na mo adwuma papa emfa ma yen na me hira mo me pa mu no ye be hia no okay papa papa aha na ye de ofre no enyina besie pani edware wi ane isu asan eno ti na sa ma aka sa wi ye de ofre no enyina ebesia eno ti na nwumre me ka cho say let your secret be your power ti nyensem nyina ene duru baabi a o say o mani pie firi wa no ebi wadi hira bebrewo ebi wadi no me bebrewo duru baabi a de kwagye be ma wo duru baabi so be ka wakọ akọhye asase ase eno nti nyensem nyina na eso hu a osososo ti yiwani na pra waso e wodi obehu ene de obete ho ye ko akọye nim ye de afutusem ne ma wo mo sa no ho aye den ye ko sompa achade ne so ye beda wo mo de achedie bi banyina ase ene mi butu soro ho no sede amanfo efro na wo mo de achede no eba no se wunya mfa bi maya odofo wo ya ache na asema ya mbishia wo mo ameka kire on se maame papa wo bompa ye aguso wo se ma bompa ye aguso eno timade sede ekese a mesra firi basa yi adom ho ne se wo punu bi emu atoto no ade bi a wo sere ya ache no e wo se sompa achedie so de bi ba e wo se nyankopon fa so hira wo e beboa wo sa akwa no so na wo kwotro ni mu a wo se wanya ma wo nua no me asafo awurade wanya ma me se wanya ma wo nua no me asafo awurade wanya ma me enu nti mesra se wo mfa bi ma ya fa bi bra na wona afra se odi bi eba ye no ayadanse di akura no me matetetete ne se wona wonya yafuru enwo ba no sompa chede so afra se no ene o maturi eba enuti wadofo mumu number no de odi sika be fa so no 0598 559802 0598 559802 edi ebeba Tarawan Media anase Blessed Fort Star Sunday nemra nemfamwa mai enkrafo ene enyanka na aduane afam dia wodofo enomafo de emo efro soro ano enya asem ketwa eno ntino emo tin tomatoes eni anwa yemfa bi yemfamwa wo mo empaboa bia unhyeda no wadawroma eno so yebepepa na entade a efe duru baabi a ya na ntade bi amanfo bi de ba no ewum so wa so de bi aba enso ne bi na nyame ankosom enhyira mo fantade a ebefiri wakomam yadoye ma wa enka wakoma sa na tworo no se yenye yadoye enu ntino ye no sa ebeboa na mibusawo enanwumere se wo ankasa afrase no wo yadoye ni bi no edie bensenchene NC ewo wabrabom 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 na yekọ sompa achede no so omna samwa Oforisuo nkasa mani agene because started sompa achede megidi yese afi na nipa
ate no ma bi ase so mate ase dada but na ai stronko be wo me kasa na me no office me hwesa manfo wo mo froso obi akuta mo ne ade na wo kan sim be wo na mpese me de masem ko edu me bi a wankasa de na wo de beche ne kura wankasa wo mpe ade bi a wo de kwache obi a wo mpe bia no enye bibi se me mpenti na me de kwache wo obetime toka na wo de ache obi minimum obi a ono nam fom but wo se no de ne hobby enye ka nemo nipa bi papa wa ya mani ntino watoka de ache no ohwe na obi no ma bi a wode be cha in fact ana ahomte no okay ana ahomte imso obi abala ne so hello bana roma so mpacha de afra se no ade na unya firi so hello Oforisuo ye Pastor good evening ma joso no wa for me kama pa me fefe Fa me fefe so mpacho me here omwesa man no ma wa mpacho ye mo fa ne number no ye the production la no ebegu so enti number no fra ye de be ma kama pa why yo master odi jaso ina so kakra bi jaso okay ye the production la no begu so ofra ye sabe kan omna samwa na onsa bible ka sembi se wo se udua ne bafu a utwa ne bafu ye besre do mo ye ni so afra se mo ye na me gimi wo rehye mu se sadde se o me ye baburo last year de ye hu ye no so mo ye besre na wo ka sembi on aduane a esai de wo de ba enu tama ye nche na sei nti mo de na de anwane sebe mo de sebe betmasiwa Hello, Pastor good evening. My Josu Obapa, some pacha de. Pacha. Okay, you too. Last year, we sent in 20 cities. Me bompa ye busika te ready say. Ready na ko form my baby anya ren koda hospital da. Na ko pon so gina so enam so eye maame. Me jami di ho adan. Okay. Omono. Ovoso ni misadi we no mewum. Ama obi abaso ana woni ma ade bi ewum nyanka so foso mafato mo se duru me bi anipa so open ye mu pa na aka ola sha yi pa no wo pa fa ya doye na hwede nya me beye me duru me bi a omo ti range ne so nkola ya wo mo ntafo na itimi so bi akomo de pa Hello, Pastor good evening. My Josu Obapa, some pacha de. But last year, me send some party dinner. And I'm 11 years. The crying men in that. The same my old baby girl power that 11 years in your matter when a baby girl. Auntie, I want to take 11 years more. 11 years, I take a crown, current send me movie. You never go to mine. Me send it, me say my woe about fresh girl pa. Okay. Some pacha de na wo. Da me jen kom se o de ba fan for Won kom na bem. Abem. Wo so mo kasa nyina wo e ma ne e ma wo de ma wo baby girl on ye ne de. Okay. Hello. Ofalumba. Ovosu awrade nyankopon hiro nipa bi a wo ya adoye. Ma kenkan Bible ate ase se nyu nipa wo ya adoye na awrade hira no. Was you young mamma in your wakuma and so the massage? Okay. Hello. Good evening. My Josu Papa, some pacha de. So pacha de we o mind the program for every jamate. Okay. Na me touch about that na me tifi na djuma mo den. Nti na de aka me hu nyina na me kosa ne 100. E send the week pe ana madam fu bi frame say no na on ko toka ma me bi da me. La priya me bi mane kosa kama. Okay. Hello. Some pacha de. Good evening. I'm a stranger. Let's say that. But you see, no more. I come up from the shame. The motor of our one Okay. Hello. Udi baby a free some pacha de. Let me Solomon. No media, I say them, I send them media. We will do that.
feel I'm just sending me. I feel no sending. Maybe and then I'm sending maybe. Na Osei dear na uradi nyina so enyema wo. You feel no I feel more when I take a crap. Adwuma sem. Adwuma sem. Sika sem. And let buy someone no sika sem na ntimi na tin tam. Enura afra says abri no na nyoma yiyi na odi adanse e wate. Amen. Okay. Ofalumba. Enti onipa wo yi ne yam ma no ono ne ne awurade pe wona awurade hira no di efa akonya we so aka chi obi a wo ye bi se mo ma ne nyese so mpafo ye na ye me fe na me kwa akoye bi no ma nu se ye na sede se obeboa afoforo a woni bie mo borofo enyanka ne akunafo eno na awurade pe di obefiri na kra mu aye bi sa no mo na ya na awurade hira mo na nsenchani pi o ma brabom no to onipa bi a wo tie bi amfiri ne kra mu na wonyi bi ma na awurade be hira no Hello. Udi baby afrefre. Papa show me the mommy do. Mami drowa ufrefre. Me kase free forward. Yenti o. Papa show me nya abrotia number ordinary. Momo. Ye de number no ebegu screen no so. De obefre no bia no obenya no abusa number no. MC4 ya montamfa ento so mayen. Kama pa. Abrotia betena se. Ya konko yenim. Hello. Sompa chadie. Good evening. Ma je so ma me baby afrefre udin. Pastor me divide me shata free buffet. No ke yenti o. Hello. Yenti o baba. Abrotia. Ofoso bema se wo hwe tresem ni mu a oka o ma ho asem pii e wo ho na enipa ade bia wo de be fem awurade no ya ade a won so bete so abent ne ye ka kire obi a se onfa we say enya akwanya so no nko e ma ono akasa na brabo nhira bia wo hwehwe na nyankopon ade bia wo de be ma ne ma no ose wanya ma yenum nketo binom no wanya ma me asafo awurade nti no adanti na won fa sa akwanya we say so emfa so awurade nhwe na mebusem ti du ba kunchemu aduonu num ne ka asem bi wo so yam yefo bedi ye obi a wo ma afoforo ebodwu wonom o ma afoforo eme no so no wono so ebe me na ne ho ebe ne jojo awurade asem nie wo se wo ma so so a enya wo hye so wankasa free wakomem na wa wo beyi ne bafu no anase ketua bi a wankasa wakomem esanse se wo hwe wo ba bi a no ye kurani a wono yesresra de nyankopon eye ya kyese wono enwo kakra bi onya ye wode koye no wose aduane ampa ne fie da biara dente no ade bi a wo hwehwe no se wo part entene ne wo kɔ enwom nwoma na 115 wono e ka asem bi wo se wo bi a wo ya yemye no nyankopon kora ma na tentene de obu atentene ne e de man nti wo asem wo court wo pa brabom nkan kro wo asem bi akodi baabi obi a wo pa wo obi a wo pe bambo so no nkon e de ama wo busu nyina no ye ka cho said this is the opportunity we ye kwan no enie ya bot what the amount wo so be so awurade hwe ne awurade nkɔ apam na last week ababa wa bi bo so o Dubai e pampe so obi aba be fa ne sika 5000 e de afri ne shop wo abra ba bi o de se no na won kai oba ha se nom ne ntoma wode e ba be wo se wo wale ye de che no ne no e na odi sika ka ho e na wa twere yi ne de aguso a ye kɔ na me ka kire ne se awurade be hye ne ho animonyam e wo na brabo mu nti oba pa wo tie me se wo otie adwumadie ni pa me refi ne din kakra on fa nche nyankopon koso nhya na onya na doye ema ni muso obi anso so ode bia ba ene wa wodi bi ba no so no nyankopon ka ho na wakoma so ade bia anso eno ntinam so ema wo yesa ye die no awurade ema ne mremu emfa mofoso no okay eno ti yama ema kunafo ene nyanka bronya bei omuni ni wu omafuruso ensere kama na we nyina be wiem dia wo mo no ye hia wanwan no tin tomatoes no fa be ya ye se osoro fence no kropo twedi ampa wa mie amfa ma wa sika famu a na monhye hasoso enso number no akasa no esan ye WhatsApp enti onwoma no ebia na doso wa wuntumi emfa mba we voice note no to so a ye be baba be fa nwoma no kama na mom se sika from dia momo line no 0598 559802
0598 559802. Edi beba Tarawa Media anase Blessed Foster. Dia wa ban wanya trase. Madika aka tro se Sompa Asem Mpe Nipa. Asisi sema po menteme ho ase. Eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa. Ye pa ne po masibire na ye de ama. Yenko computer so dwedie ni emra sisia. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say obi ko wunyanka ene erusia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yenko ayetini agise wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598-559802. Meeting BM 0598-559802. Edia was yeta one media. Branya Bosone, Nida Toswent Yunuba, Co, me Beboja Trada, Nadia Moto Tumayeno, Yadiama Ekraf. Sompa fadi amuye onyan ko ko fisu mu swap efi se je mu ye je se binsi ja se de fa se fi fura krafo enyanka emu bronfu omu mu ni bie so ne kura se omu mu ni bie ni yo de bie mi fe ko dia fa en so mo de afema mana proso everybody won shira mo bible si bi ohu krafo mo everybody go be shira se mo ku krafo mo everybody shira mo anu anya mo kese apapa mso obe mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amu ye bi afie twa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyankane so wo mu betiti ya rebe na etete wo ha oni se syphilis hepatitis B chlamydia ana odun so na obeme mu hihyew ana stroke ana se kidney problem na ma na se atata ana wo semti ukofia efieje edu na gidigidi mesrew and know how to work sharp dank natural health complex abamam mesrew ba dank asoya ya your machines na wodro a ye be hwe ni pedue ye uba ye fie do nkan machine na be kire se nipa asimesi fie do we man ana se rewe na e nipa asimesi na de edu akam ye wo do su tata hia de mawa etu ha na sima hoto mesrew wo fia entina ho the screen is with numbers to face here. The true cover dank natural health complex. You bet 2 years ama huato. Dank natural health complex. I'm to feel. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no
Ejaba family house or who haunty and a mammy genaha or how be a dawoso say a manier a dawoso a car and a dawoso Yale Kranko and a dawoso Otoni Ayantana Ubi Nebu Kwasia Ubi Juma Frunsem or Baby Nesisuana call to Asem Nasa a day that family so ama wo wow femino why is that Drane Obi for Samuel Aquanchereja. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hienye pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se korunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne se nuaba yi binom ne akeka bom di afa abefo kwan so a ye de ye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantoa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankra to emu agiatum wo trinwi mu ayaha ana ebubu dandruff etete wana say ya pend ana say natural dia wo hia aye Alison hair pomade razor bombs aguani prekese wo dware wia na wo kekao ana nkabone ewo wo ho aye diaper rash anwa ana sohie ahwiagu wo ho Alison ointment minia na wonso ha ne say anantam proye unamani totodie wo hanu mu aye nyina ene Alison herbal soap fabi cherry wo Alison herbal product Alison herbal product a free Bristol AY Ventures nso de ebi o memu drugstore pharmacy shops and cosmetic shops ahodo nyina mu wo pane dudu mu ana baby search rasem a 0592 145 024 and now 0535 141 050. Alison herbal products Abusian Chemfa. Okay, Yama Ashafo any etiefo akwa babiem eba dia santima jatum. Ye yo 22 bafos ye boy and tabamua ye nam soro. Yes, I enam a form when some Asem Mpe Nipa no. Hey, odia now dia some a digade a bakade kumasi jum. Ma me wakwaba. Yeah, Oba pampum to say. Mi jina menaso papa. Wako sam ne say wodi abeda some Asem Mpe Nipa say yenkomwa. Eda no fiada o kan wasem ene no tiawa bonetofa na de ne wo tie dwumadi o tie wakosem yentie o. But the Masamba has said, Bema me wale no. Was it on wale me? Okay. Yako prekese pada. Prekese pada. Yako immune booster pa. Ahodi wom enya asam ketwa. Na prekese pada na nnuane nyuro bia ya twetwetwede aka prekese ho no na yede aye PPP prekese pada. Na wodofo wakoma no emoyie wanhwe yie na nam so na wode atoa na nanam ense do frisa akoman eno na epompi mogyi emani dia frusane ho techema eya yeka animia mojawe eyade bia no wode pa eno nti opemfo eduru ba bia prekese pada ni bi wate na emoja no unya bi se tenkom se de be ya wokowo na se yesisi ese kura yebhihye eni ho blood pressure no ano dene cholesterol no edi woni paduanim edem yakopa prekese pada PPP yenom na enane sade no sugar level no nyewu sugar level no enye yankone yakopa prekese pada ni bi ebeboa yen wobo herbal clinic e wadoa to adumanu ho na akwa prekese pada no ubenya bi ato odofo se wo prekese pada ho ensem kaye bia no de mema to ne din immune booster eno na ekon atia yade wabia da ewo nipaduam no be boost nkwamwa no na akon ade atia yade no immune booster papa eno ti se ye pese eto nsem kan de a obo heba ene wo ho anu yi ede emayen 0249 761 508 0249 761 508 and 0257 4725
0206 yenko ne yakopa preke se pada ni bi omanfo dodo no a na ebusa enya asem keto akora usi forma ba Sompa ha forma ma no mutuntonsuo no omo wo preke se pada ni bi enya asem keto akora ma me yetie o nanu fia da me ba ha si mede masam bedamo be ma me ne netie your friend no say Daniel bese la 2 years muani but sata na menyem ana ntoka nketengete start me wuwie na me say etu entwa bese 2 years muani me wo ya no asem nko still one me kumbia wasisisa one mako na me yes sadia han dai ma me wanti ase me ne won so aye bibi kakra ye dai siesem ba ko ma me bibi kakra ne say dan me ba ye no wasi bi ba me ne no so asi dan ne bi won nkyɛn wasi da bi me din ka ho eye umma me din afi de wasasesa ne de enkola ne din mu aye nti me nka ho e ma me de ehho ahomete ka se me free ho nko ade a na mfiri makoma ma fi se me ti ho no ma ya ma dwen se me be wale agyae nti wo be hu me ne soso no asa wo de odom na ba wo kwa wiye no wanye ne sa nti sa de a me free ho no ma kwa bia so me yi wa free ewiase wo be dai me ku na free wiase enti wo ne na wo say me na wo ba na ho na be hwa akoda no yetio enti me ka asam no e ma ofre me mabusuafo esirem obo mama ne e ma omo so fle me nti omo fre me na me yeso se ni no ka kire me enu nti na me so me de abufu e kan but ma jam e ma omo ina ene ne so kasae ono so jitu o de me koye pastor ho pastor ene ne kan o jitu mu si wagyae ba oba fia de otia na otie anka se honom no enye honom na mefiri ba na ma ware ni ntini waton me afa krodua ni mu nyina ekositire so aye den wase menye ode me kɔ ahemfo fo be se mienu omu nyina ye kromfo o maka mitimi bukotodwe ewo nanim ye kofia de oya na oye enti wase ompeme menye oba ye ne bobra ba ode wasase sa me nema akogu dan fufurum ono osole abese 4 months ni o mami sika be Sunday ya last Sunday ano yi 3 million ma me semenje na me ne akora ne ndidi ni 4 months entino waso mpementi osole so adwuma me sua adwuma na me de bae me bae so ombo me na me ye container waseda ma timi afight ya container na wia kase emboso beba no e na wo ye ya wo de fight eye container no me bobusia no so no me ka kire no sika no so no me de che ni nsem na ode ma container wura no ana container wura no so ye dey eye na bosia no nya adwuma be da tua me nya tua ye kura waso omboa me asase no so amakwa akogye no pastor maka so onkohwe ho besi nne onkoe adwuma no so no e wo fie me yeso so a 1 meter ni fees ankwa adwuma obetimi afa oya di adwuma iron me pamade o 2 meter no fees no ko na je se unya kanea enye adwuma oh enti oye sa ma me de company fo bi anim wasida oba fia do otia na otie omo me akohoma osola no ayiska obo wana obo me papa obo me mama sunwe ese me de call hospital ma mo ka say de ma me ti asam no emu ate ma me de call hospital sa be se 2 months enti honom no ma bufu na me so me twen sika won so se me de betwa no enso okoba bi no oka o twen sika wo wukunu so de betwa no na wukunu betimi abo no obo masunu ye me dudu na ye drum no ye o chan na me menti asam nti me fa asaska ne de wase me nisi me na seka na afa no na di hunahuna no ana seka no wa mini so beku no na me de hunahuna no fi se nanka ono no krampo ji sika no enam so na nsan ode makọ ye sirem aba yakwa akọtena se aka ama mpanyifo asisi ama ya san aba nti esan baaye no panyini bi wo honom no o ma sai asam no so ontum free dem
no njame on sa njame no wale foforo ampa that day na ye kwotena asam no so no sada na no tuye ebeda hall be say 1 year mponie saa no on medite efie ho no enti say no obi adane dem eno so e ade bi e hawo kakra ha me ba wase wagya me nti me so nsumi na menko e ma me gina so kan no mpanyimfo anim so nsumi me kan ska on fa nsumi enso wase da obetiti me akopem se me amesta me nema ade akọ me so me mpanyimfo eti se si apese de be na Asem Mpe Nipa ye ma wo me pese mo ma ne sumi na mekọ na me nya sunje fi se ebro ne doso e wo fi ho no o ma ne mba no so nkasa me ho me ti fi ho no ma yete se aboa bi na mete ho na esum no sika no say na wo ka say on fama wo me ka say o high dan no ma me 250 million na me fa nko say 250 million na me fa nko ayo ise na me sua adwuma me ba no ho no ye kwa 5 years na o ka ye no o so de be ma ho wa so be de ka no ba me so me ba ye no me adwuma bi a me ye bia no me di wura didim enso enne me ni kapre wo na ba ko ma ofie ho oyi sister series for week ni nduru ya onyi sa sister series ni 2020 miensa me ba cho 50 ba ko 10 ba ko ai me de whole list braba otimi yi akohoma 20 series 10 series nyina woyi wo de no ade enkruma nkwan ya enye nkruma nkwan ya enye nkruma sam anase kuka na chese enam nimu ana enam de ntimi mbam eje se ensesawa nti obo makohoma na sen be se 9 days nti akohoma no so no onfa nche misem wo de soma ono ne ba abema ma me na chese mo ho de enye nkruma nkwan no a mumu ni nkatekwan ne abekwan ne bi ho abenkwan no be se 4 months ni abenkwan de yendi bi da jeso ono akohoma ni so nti oye aduane na say de so ono na ye nkwan no nti ono ye nkwan no ukru na ye nkwan oye nkwan no apagya kwesi bedroom na wa lock no anya sa be yi munam no wasi me divintia Sompa FM obo akohoma na enti so ode nkwan no kwesi bedroom ho a na se wo fufu a na aka betie na wa be akofa be guso one nkula ne na edie nti owia no wa lock no okay abua tatia na mabaso de twasu adwumakuo bia daworo ma na Asem Mpe Nipa nwumede bia otibi wasum ye lokonkwa no wodemo 3 Herbal Center or the 3 Eco Capsules Coco Master or the abedwa so na odofo said the amanfo si busa 3 Eco Capsules no ano de efrise coco no nipa wudidi ko yam bia ka hu se coco no bi wo so epomo amanfo to se tie ni odofo 1 Eco Capsules akira kwa coco begu ani mu ase be ma yenu akofom amama ya gina osisim coco na yesa no yam 3 Eco Capsules Coco Master na yemfa entuas ye udwade a wo honam eyo hene woni so ayo wisi coco no ya de bone pa odofo ye coco na heba dani heba misi heba ni apidank ye benya 3 Eco Capsules Coco Master ni biato near the two Coco ase 0546 107 107 0546 107 107 21st clinic sciatica expert say ye ka sciatica na 21st clinic kuto ene tumi ede bibiduro etu sciatica yade na se na 21st clinic ba ye no esan sciatica watu ase ne ntino abasobodie pi eche otwe hu ni na bibibem ha ene empokura twabosompo ekobroni kromu a ode sciatica no akwakwakogye otu ase deku abibiduro so wasimi nkancho se enya sciatica no kwa o basa diabetes ni stroke no yade bi ha adwene sa no a 21st clinic say wo wanu aduro pa na sciatica no na amani din no ahyeta sa enya se woni aduro ni bi nkan wo waduro papa eno ti ya de bibre bi ada ye fanko 21st clinic na ye kutu ase laboratory ne scanning fidi ahodo pi ewo ho massage ni nyina da obemie mia manyoma kokonkan 15 branches ne sayo no ntino Ghana fo agina tum no
watoa pete Ghana member clinic no say yentu yade ase ma yade emfede na saa asiatica no eso osisi ya fa osile mu na kokoma kusu na ase na wanhwe yobeka so obi ato adu na wati adu so yeye papa ehwan overseas alpha radio chemo kumasia eho na 21st clinic wo yenkoni ekosa ye ho yade na yetu siatica yade na se cancer quarters called junction wo boase dome market enkran ubehunu wo ho sunwane nkranza tachima 21st clinic was nyemini 0540311311 0540311311 Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ebiye brembro nyeba odofo kwana kobo ho ban yenko Odifo Samuel ho akwankyere papa eye ka na nim guase odofo yade no ye krankro akwantusa no so ye bisi basa saa na wade no so aye adwuma no kura wunya bi ye no kwa promotion wakwa konya bi yenko akwankyere papa ho ewo mansia hemboboa no Ejaba family house na yenko ne ekwaje akwankyere Odifo Samuel ho na nyoma ntwatia efrise se wankwa akwaje akwankyere no na we wadwe se uko Dubai uko Turkey akofa nyoma na ba bronya abeboka o bru aboto obepafi gum na efifirigu bonsam ene ye ne sa yenko Odifo Samuel ho mansia hemboboa no eho na jakoko na so Ejaba family house wochena wotrase na waje adwuma odofo wo so de key bia bawu abusuan ki yemie wo de ma na hyebre sesafo awurade omra wonsra bem ye commercial bebu ano Jaba family house near from kwanya ye mfra wa homa trufo wi so 0504 588 454 0504 588 454 and 0578 40 55 19 and 0265 441 995 Odifo Samuel Prayer Counseling Center ewiye birimuno yenko ho True Wealth Products abadwa so or for True Wealth no mo ba ye no yade a wo musa no nye yade ketwa na said de wasia man homene so no wo say drone wo di free India mem ne ye kase India so dia wo kura nduro papa ni nyina eya habanduro na True Wealth akofa ba or for what the joint forces na badwa so wachiri bramo wachiri kase wu kotodwe yenko pebi sa na lady 40 no enso oba wo menses no emaye bosome utimi se na abamienu enye wanhwe ye kwakofa susu asobo na de abrew watenka no libido no atekofom prostate no hawo bema yenko True Wealth products ni bi or the True Wealth vision capsules abadwa so ade bi afan yade hu bia no True Wealth and betumi aboa ye frɛ wo mo 0206 595707 0206 595707 and 0558 724-302 True Wealth Products no esaya de papa Bristol A1 Ventures Bristol A1 Ventures ono ena de Allison soup ono ena de Allison ointment or the help with Allison or for enuru we eye dwuma ye papa enka ne Allison ointment no eduru ba bia wo ba bia no to bi si u kitchen wate wo che ba yire wo che kokko no wanhwe ye etupom na ekota widie ba bia na hwa bompumpunya ebe hawo daache se wanye ne sa na sa akore wo ho a na ese wa ho ofe no empompo no nyina eye Allison ointment in the betumi aboa ekuro atu candidiasis no eye Allison ointment wo ba de wa ho ofe nyina gina utirimi so wa ho ofe nyina egina utirimi so se utirimi ni befuo se ho a wo utirim utirimi no se de mu so yinka no enye o emema ntumi kura amfe wa no omo ba ho a na wo twoti ho eno eye he odo na chese kankan no eye aba utirim duru ba bia utirimi no ebubu na wo twe uti kura no ho ba ye fe no enkuna no hye no nti no na ekuru aba utirimu a eye help me di no na odiye mu a ebetumi aye sanse che no Bristol A1 Ventures wono na de Allison soap abadwa so na eno na skin disease ahodo bia no ebetu ase ama wedie no adaso na hanaha tron na ho aye fe oba obetumi atwa kaba na chi efiri se ensanwa tantantan bia engu unipadua na ati eye Allison soap na mekanfo na mede ama yemfre wo mo Bristol A1 Ventures omo na de Allison soap ointment ene pomidi no aba 0592 145 024 0592 145 024 yenko na yenko tobi Joe Apple Electricals order for
sɛ ye konia kwa towo ya dia awo ya dan no dia ye ni kan ko hwese edan na yesie no ye betumi anya chance aboso e wo Joy Chem Roofing Company Limited wo the chance papa bedwa so eni bi ni Alozinc, Selflock, IBR, IBT, Irota and Metal Traction, Joy Chem Roofing Company Limited. Was a san chance when you are papa, and Tibrana Kache, Brana Soye, Nebetobi, Nanin, Woton chance and one. Wo memma carpenter for Wakwa Dare, no nim dance so boye, papa, or babo dance so kama, and Quanton chance and a boarding, and found Koma Quanche carpenter, Nibia Modanzo, and Manan it Debbie, a shoe to our Reba Hopa, na a Shoni Eguzo, Tachiman, Ubu Joy Chem Roofing Company Limited or Accra Sunyane wa Kumasi Hawa Habo Gatanga Kaswa Tamale Yefre Joy Chem Roofing Company Limited Ewa Homa 24 Wizo 0540-125-816 0540-125-816 Yankoto and Chance papa Yesi dane bi ya boso ya plaster oh brecha fwa ye adwuma kama odofo edansi no agisa unya koso bon kanea na kanea no be ye adwuma dia eye signal cable wire we na ode wire ufia ebema edan no kanea no ade da form kra ubetumi afa jo apa electricals na akofa aba signal cable no wodofo ye de Ghana weda no ankasa na ye signal cable enu nti no so bia no be dia dance ye say dance hye no say ekofom esan say signal cable ba ye no toto no neto de woya wo mudan ye kopa wo ya so enu nti no enyina mo hode ne namu a bosom beso o light bill no ebeba na abaketo bi wo ya papa eno ene signal cable no na mekanfo na mede amount jo apa electricals abadumashante abadunkumase ono ene de signal cable aba Ghana Standard Board agiatum energy commission for agiatum efiewura fo nyina ase ye ne sayunti no electrician for what de wo ya edidwuma se signal cable amark bi de ni yakwa Japan house oni MT abrosa no ededi hwe ni mu ewo PZ afamwo yakwa ni ekotobi RCC tacit run denyame ye benya jo up electricals ewo ho yefre jo up 0246 905898 0246 905898 and 0543934550 Joe Apple Electricals obetumi aboy kama bema memo akwaba ya jaw bibia aboko de yankopon nanu ababa wa we oyire no pacha your friend say your friend Mavis asem a wo kan nyina wa no yie ne say my no yie ne say ono no onhunu say entro ayete sesum ena anokre aye han na babia esum wo bia no wo sokane a wo hono ma e be hyeren Sompa FM ono no say me ni yin mu na me ne no entokwa obetima ka ntokwa ba kwa me ne no timi kun yin sen mu a ofise no na me ne no ekun ntokwa wa yin sen mu eno na me ka last week say wunyi say minim say first trimester no de e ya na emba no bre eno ntino min wo se me supporto eno na me supporto timi esi niema eboa wo fi say like eno no when you satisfied mini problem but en hwe say me wako na me how o how be na me how na me ha no eno nkoda nchen wo nyinsen no mu nyina no de na wo ye no na me koka e problem wo oba wonyem wutimi nya na me ebusa me say nyinsen amenyem no na me wo na me de koma obi a wani baji tambe no nya na obusa asanse anajo onya na wo mpa so ebusa me say question ya wo hwe tama ya na abosai o na abo be say 10 okay Obapa eyampa de okunu kan unyane no busan so de nyisen komo obi ade ne beba no ndai enso da bia okoba bia wase na wada menni se eyampa so wada eyampa sami bisa no adenti na busan no sa no na enye fe oba onyem okwa ejuma 5 cd krampo onyi nto table so se okon bedo bibi pani yenti o enti no busam sa no na eyeme na kakra ena mika chese wo na wo ye oba nti no wo na wonim de wo bitima ye nti wo ya ni problem na o kan se o enye se me de akora no command nipa no na ma saba o me de command no na maka ho na m say okay me ni problem e wo ma wo ko chaska FM
mama osika se kotwa scan that very day no wo mpena na wo ne no wo honom no na wo frɛ no wo frɛ no na mebusa wo se ne ba ne se na wo kotwa scan ene mama osika se kotwa na wo san frɛ obi wo se hia na abehia o frɛ no wo tem komo no mantin komo no na nani your friend dia asem no ka kire no because mantin komo no but me koji no phone no ehu se ono na wa frɛ no ebusa no e ma ono so gitum se wa frɛ no yenti enti ha me kakra but na me ni problem enti nyi se no mu nyina me support o fine eno enkoda afi wo se ko homa me boss stacies nyankopon ne madanse ni o se no o te hono no kura de do so se 20 nkruma nkwa no me jima katua osofo ye madanse ni ne bra wo srem e ye madanse ni mitimi mau 6 me makatua e less than 1000 cedis mitimi mau 600 Ghana cedis emma wo complain say so emma wo bra kra ka kire o say wo de fa ne sa osofo ka kire o say enye mbema nyina na betimi edi over 60% of makatua eno no kra anye say ebia wo gina wakoto aburo ni ayi o enye dia wo de beto samena nim dia nkwaran de beko school nim pesto mu be pestis bibia aduane nko a wo se esua ono nete honom no from there o sad ye ne say okay and ye 2 weeks bia me fa no mbra krum no be didwa enkogu ho ye ba krum am timi ma 2 million and I say 2.5 na ma fa ne moto aba Roma Hill Central Market honom ama wadidwa ama me masa fall back and I say ebia me ntimi fall back kra na wa ko back on na te honom no se meboa yakopon ne madanse ni enu nyina tambia akohoma swa wode oba we pressure achia wo be wia be bokro no pani wo yiri wo pe no pa na me dono che bibia na sese de na asi ate de odi ayeme no ono ate hodom no e de be na wo ye ma wo yiri ya nwanwa pa kire na kire se odo no pa ade a be ye ma no hun se okay obe hun se me dono me newo start beginning no me newo start here no me na me hwe o no o hwe TV no so o no yire na akun wo ma na mo de ko na ebu me yase me ne no ko o bu me ento ono no bu a wo fa de se wo de bona no ne de phone na ba betwa no de kire be ma yewe ya woti hui na se wo ma no de ye de wo ma no o de bo me Ei, bo me papa, wo bo me that day no. E ma Yankopon enne ba bia meti ne madanse ni. Asema me ba ya wo ka mi firi adwuma na aba o. Na wa pie edi matem. E ka kire me se. Wo se meti fie ha ye den. Sa na obi sa me. Nya betre na me kasa. Pani na wo ma no ebo wa na. Wo o de wo me no de be wo na me so mu. Ono ana onim se me record e kase ya me okay yenhwe to kwan kakra sisi amra mumma voice no so sorry I was am for picture do ya kwa picture kwa na edukwa ye obi bibi wa ko da papa wa jimi papa hey jaje wo no wo me de be po tuni pa ma wo sorry kra biem hey wo sorry so jimi na wo say wo na ma ba bi da wo be fa na me dagatam wo ka say ya he yote Okasa sheye okasa sheye na wonya ade na oyem okasa sheye wati okasa me ho ahye ade wo ye no na obe fa na ndagatam me kan tro okasa ase prayer na free woturu ba no aboa no waye no wo record me record say wo na obe fa me na ndagatam obe fa na ndagatam wa ba be ka cha me say wo na ma me nya ba bi da wona o mam nya baby da mi fa won ne funu na ayesa yi wona mam nya baby da jimi fo ya ka sa wo so ba na me anka o be pene ya kan me de be woni ni wona me mam nya baby da wa fira djuma ba de o ba be ka cha me no
kwasi abema wona ama minya ba bida be wo nu pango wona ama minya ba bida be ka biem se wona ama minya wo be so so le wo so okay ya fawi picture kwa na edukwa ye obi Asem Mpe Nipa o yiri die ade nwanwaso pa na wa ya manu a ekire se wodo no me say yes no enam say me do wunti no me savings kakra me wo hon me wo honom no me e wo say me yi odo ekire wo enti adwuma wusua no wo kɔ adwuma me babia wote no me na be fa wo akɔ adwuma me pon a me na me ba be gina na adwuma yefo no ene ne master ye danseni me na me ba be twɛn wo pon a na makosi Sompa FM asa na makofie eno achi no na wo akwara wawo na dad wo ne obi awo me enam say na me pese me prove say e bia me pe wo ahoto no me dika de akwara no ko me fie ekotenai na wo sua adwuma se na be ya ho beto eno no wa appreciate wo wie ye no me na me hwe eye wo pass out ye wie ye me to industrial machine e ma o se na be ya wadwuma no e be koso afi na ye pe babi a ye di wadwuma no ebesi wa wo ka kirem se ye mpe blocks na ye si store bi wo efie nanim na ye ema wo ko google sesi a na google Mavis fashion na e be tresu aba me fie ebia obi be ka se me anti o did call internet say o yire no se na me ye ne se ye ne sa se ne be ya se enye babi a wo be ko nipa bebre wo hono ma o madwuma no hye babi but wo advert nko abetima ama adwuma aba wo ton ade pa mfa de ote ho onimpa mo animpa enti no wo ko google kra na me yeto honom ebe tresu aba me fie hono Pani makai bibi wona la efiada no ka se obey ne panties ana ne pieto kra na usi no ano na meka nyinsan ni mu no wana na usi onyem no na do si honom na ma hwe wo mfa me na manyinsan ma hwe na wo bra na ma beboa it shows love to usi bi pen ma si bi pen and obapa ayampa so usi bi pen eyampa but de ba ko pe na se wasi eno na so don si ho no me yale ni na krompo wo niam na misie edru weekends bia wo niam de me yale but me so ni okay pani yentie o ama eno na achi no my to industrial machine na ma wa ma ye we nyina no wo se yen si store ewo eden ema me bo kako investment abetwa blocks abegu afi de wo se mempe blocks no da so gu hon ene mempe ho no biem mepe na bonten ena me ka che o se nya abotre o ka che o se kope babia ye di container no besi ne on ma up to 1 week ra the next 3 days unyanya Penny it is 5 years yeah me utie me yire o free mu kra no how many years ni Penny utie me it is say said ensam no esi abobo ba no obai oda so pe no babia duru no de Yankopon se enka no kre me no oba wentimi tena kire se threat or threaten me so obekumi no wadi kan me ne no enya ntokwa ma no ka kire me se me fi se Mavis fashion ni Mavis fashion no ni wa na design we bibia kama dabi anya we de nyame na me design but Mavis fashion no ye Google map okay Google map de wo beba bia wo no me wo no ana eba sa no me ne wo etna ya ma ekoduru babi afi de thread no ya doso wo ka kirem say me fi say wo like wo frɛ wo mpnafo na me ka kire say de wo ya me hwɛ odin no e yo donti na me hwɛ odin wo say odo de amachia mbema wo mo do me chen na me say okay me suma hia mba o mu bu me e chen wo say wo yire na wawu no na obu a pepekas ne shave ko asieye Sompa ko tu no fa brefie oh man ka hwe osusu se pani osusu se oyiri
usu se wo yiri wo ye memasem wo wachi memasem de wo ye wo machi but na me pese me ne no yetimi etna but de me ka o bedi chinye no me koye ho ade ba fie ma wo frɛ me din phone to auto record wo boani na wo boa yenti o me di to auto record ma wo frɛ wo pena ma wo ne no di nkomo a wo kyerɛ ba bia mo be hia wo krom oni ho na akɔbɔ recording tie me recording no kra no ono ankasa tie ne bufu ma odi kan sem me tape ne course but na me kan kire say auto record e kire no ko hu say auto recording no e na afide na enkomo no odi ne bi nsem ne say on jame no mbra no on ware no e no ka kire brema no so say o pebronya de sa time na ye bronya no say on hia no okrum no kire ba bia o mu be hia but me catch and say me tin sem no nyina na me tie akiri na me tie nsem no nyina but no nim say ye auto recording no eno akire die nsem biem na asa eteye oh eno die nkomodie no ekoso ono ankasa ono ne kunu dada no edi nkomo on na odisie o on pese onu kunu no ehu se waware o owu wie ye no oni ne kunu di nkomo ama o se ne kunu no yes wa na o san be ne kunu ni ti akra ne so no ene o se ene ya ampa se waware okay enti wo ba ware ni biem yankopon anu crazy nim se ne o si threaten me nkwara no kra me ma na o mu ofie no o threaten o mu se obekun o no ne te honom no o de na wo sei me ne na wo ba ko ena me yire ame onu no enti ususu se wo pese adansie no maame obe mi yawa no ususu se akoda na na wo no eye oba na anya oba oh oye meba onye meba kra na bon na me ne akra no wo no oye meba no okay ya ne togbe okay Dr. KKB Herbal Center de damanim no de damanim tia ya ne Dr. KKB Herbal Center entwetwen komo si de di ka ba ye no doctor mema akwa ba bibia boko de aso ye bibia kama amanfo ba na e ba doctor baby a wono to ande pa mfa de ote hu debi adupa na ton no sa pepepe na kan ye no so no wani tue ye na nu brano na ya de nyini che e de twa 120 100 years e na bibi na ba ye si ye na nanom de ni mom say kidney say liver so mo boa manfo pi nu ase enchia no yento nchia ayi o mu de kwa yes fi se amanfo achinchia brani da so asa ntimi yesi wo de se wo china bre wo so nsuo be so ansa na se wo ntimi nsuo abeto nchia yesi busumi mu ni nyina wo yare adokru wo ba yes wa boka kuo no yesi bedado so busumi mu ni nyina na tu just 500 Ghana cedis pe yensa mo wakonya na tu ane nkakra na se wo si gidi asade abra beto nchia se ye wasase efie ka u phone bibia wo bia esombu bia fa beto so hotowa na wa hu say yes ampaye na nu branda so tiase se bibidro na ya kan da so tiase etu ko tema ye wo community 25 bedi akọ last stop Accra ye wo Weja Old Barrier Kumasi ye wo so municipal assembly na chi mekomwa e na akọ ahafo ye wo ahafo Kenya si number 2 saso na Techima ye wo twimia nkwanta Techima twimia nkwanta na ma ne 0557 34 60 80 0557 34 60 80 0246 71 69 82 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 Oforisuo ya betu ye nananom ebia wudu agibadu dwan se kan nka omoda na bisa se omo penso die na na omo yusu ebia nante kwantenten efri Mali Togo Burkina Cote d'Ivoire ena bechichiri ko wo Ghana omo ba omo amfafom sa be na die no omo yusu kan so ka beti se obi wo kidney problem liver problem stroke hepatitis ni de kika no di fra monone ena ebehwe no wa bibre masako
tikane ne afre na sikafo yare fi so obenya sika no akwa abroche na aba enso enne mamakura si half Kenya si boja mpakura no obekọ na obi wo stroke obi wo sabi BP diabetes ene de keka enam ye yamamre ye nuane ne ye niema ya dane ya sesa ya kwan Africa na tete atempon na ye nananom ayusu de anyini che ene esi yakofo kosi broni de na bisa wo se ene na wanya broni de na wo se eye papa no bisa wo widie mu se widie mu te sen ekoyie ma wo de wo de compare wo nana abre wana sebe hwan de na sebe ahodin wo mu ena afa ye de hye adum ni adan na bisa se abrewa na ye bo ne ba ye se on na ye wo no wo ne ne me no hwan na yare abrewa mu yare dedem ne ho kire no diabetes ana pressure kwa ma odwonso no kura wo mu nso ye de hye ne se on na ye wo ada ne yempam honhom na ho ntopeko eye yare na aba yare ye nsonso boni ye nya free ade biara odi akọ widiem se free wo na yem kosi se wunyini yade biara akọ widiem biara ne nsonso boni ne ye free ne yare enti yare biara ye dokro free utirimi besi wo nase yesi fa be Dr. KK bi eba center na be dead do so busumi mu ni nyina ne ma wakwanya wo tua just 500 Ghana cedis pe be sohwe yesi ma wakwanya na tua ne nkakra yenyi videos ni bi wo ma mo stroke diabetes mo do mo nyale wa ba Dr. KK bi eba center bi biara yeyi kire videos ai dia dance yesi ampa unemo tukro Dr. C okotwa wona yesi fa be Dr. KK bi eba center ya wa haba kro dua ye de mia ekromani wo enti na emu twetwe wo to asintini prostate enlargement kidney problem liver problems ni nyina fa be Dr. KK bi eba center ni fa bidrokoji entu ase mawo ye hwe before and after okay Oforisuo so wa ni tua Yenina ye tie Sompa ne busume ba ko na ode jalabia ba ne miensa so na ode bike ba so ye ho no na be che stroke eda so wa duro stroke yana no entirimu adwuma ya entina Dr. KK bi aba center ye free the veins expert ye the veins expert o the stroke ba ye betu ase amaw ye benya daagye kakranka ayasa te se de ewumi akuru Oforisuo o manso ne ye hyesen adana ekuro ni ntimi hu ekuro kura beto nwuna mani a odi nsuo hye mi ade ado to so ebitimi take 2 weeks na beto mu anfo wani hu adronko na ode ka eyen kakra eti nya abote na bede adro so na nya kwanya fa do nim kakra tu ase mawo enua ne ti ase o fa na ma no 0557 34 60 80 0557 34 60 80 and 0246 71 69 82 0246 71 69 82 and 020 36 46 111 what to address what we are doing my or to a sintini in atwetwen o do nancy form na atatai sabi o papa kro few nancy I want it sabi e kro to one na mia na ekro no bia na emu bia enwuda fa ba Dr. KK bi he ba center uti paya na e pai wo wakoma bo kinki wona ante kakra na wabre sisie ni chima na echim enam nyare wa bia wate ama sabi obema na twom oba wa himfie wo na abie awo mu nsensem de na edo kro few tirimi besi wo nase fa ba Dr. KK bi he ba center ba bi biara wo Ghana fa na ba biara ofre ye na se wontimi maso ye hono ma ye be ye hyehyɛ ne de ado na ama no o yarefo no so sabi yare na kana to no wontimi nante ba bi bia wo biara ofre ye be ye hyehyɛ na ye be fie abehwe ne dina to ado so nkakranka kosi se obenya nwode a de be ba so ye hono enti fa na ma no 0557 34 60 80 so ye kotie dansidie wo ma mo wa broche ye de no ni bi kwa broche ama no ne ba bi biara wo nipa no se Europe Canada US ba bi biara wo wa broche fa na ba bia ye de ado ne be man na acha ye 7 days na ne nsa kaninu ye kotie dansidie ni bi mra wo ma mo wa broche Ghana ha no ma ye de mpa ahwe wo mo a asia tuo ye kotie bi okay Dr. Yanko biara ha wo biara firi utirimi besi wo na se bra Dr. KK bi he ba center ni fa nu bra kroji entu ase mawo e ma obi na da se bibido se kidney se liver da bi da kane no yete sa anyar wana nipa na omo wo hen amono ne fo brofo na omo da dialysis obrofo na omo kidney problem liver problem bisa so omo ma rubido kane so ye na no mo dia wudu ye na no sab na omo tua haban esabi enum bi ema akokra yirem 4 otimi ne omo nyina hia Dr. Yanko dance die Yanko tie dance die ni bi mra no ho na
me dana na sia cha ma etiti so bia me wonim se me tin ko na ye adwuma enso abia che se jo so de me kata so kwa ansa na me si fom ma beji se me time ni me da ho cha ansa na me se me honam na aye ansa me timi aso na no kwa akwa bia kwa ba no mi toku so sali mi tia fom ko dia enso fi se me ba ha na otwe me ansa ko muso me ni no kure ni ba ko so me ansa na ba kwa ba ko so me ansa ni si ngwa munda na no ko hu me fu fi ne che enso jo na ni timi do na so me timi abo na ya ba ba na ti no kure ni adon de ye me hoye na da na ho ba no muso so ni mu ha o mo yini fi ka mo ana ntimi na nsana First day, we know you're in a buy. And Kakiti stroke in a young. Casa cry or dinner. Went in young Casa. Come out with your quiet yachter and the comments when you have dinner. And no one over 2 now. It's then I will come from. They say, why are they demand the women say, and driven the beer of a castle. Over the piano, or magic, and now who are a woman, the old man. They say, I'm one papa. Is it a matinassery? They say, I can't crave, then not over Johnson, and Johnson 10 times a night, Moja woman, and then Americans are we are oh, nice. So first one cat is now it was the sea because in my cotton. You see that take a minute them. Yeah, I'm when Yanko point Dr. Keki am my and ne and now me no kasi. Me Dr. Frem must be PI normal. I can't believe it. The last time I call her, let's just say, send them sugar and namono. I feel them is so. Miss me be wooing, to bring my brewer broaching and to me be woo. And so, and ra, me nya Dr. Kekino, and now me no casse. Me to me the BBA me pay. Me to me the BBA. Intiminianum, me ma menom. Minia me mani minia manum. Se munim wo bi kura wa bonten a wo yare su be ya. Me introduce Dr. KK mano. Brewa oba ya na nantie kura ya ndi ontimi nantie. E de to ka mu na ba ye. Na de nyame. Okay, doctor. Oh, adansi de ni de bubuja ye di akira sabe emre ni yafa. Fanama no 0557 34 60 80 0557 34 60 0246 71 69 82 0246 71 69 82 and a 020 36 46 111 biara da ye adwuma free adwoda kosi memenda se da pe eni enya adwuma anopa no wotwe ekosi anwumre no Sompa FM bia ba sente da biara da asema ye kan se yen kan hu se obo ade de no tie na bo nipa ena ne nimdie ne nyansa mu no won timi mo spare pass en ko gusto mu se wo yon konton ma to bodua edisi no tie no se dua ne twi no tie no ma wodi nro enso abane ni na bane fa na ban sa yare o ma so ye di dua ne sa yare fe o ma bibifo okay eti dua no wado ye fe na bibidro bibini bia so no spare pass ni dua enti ne ye fe odi padua okay enti yesi se dua ti ase ne de emfa yare no enko wom African man must die with disease after the last 3 dies. Dr. KKB Herbal Center ena wote ne kano ose bra mientonchia hono na ya na eye mede no ose bra mientonchia fo asanse no bra fa aka no bra na wo saw yade wia watuaka eno ene challenge kese papa Dr. KKB Herbal Center the vast doctor ena wote ne kano o ma Ghana no se ade chene ya ntia sefofra na je se ye dai ya nsore warisem ayasem omna samwa Ofosu wale kura mezimu mi anya no contract kura kababo Ghana hapa awale de enka ho
omo mu ni ma wale na eye omo de no ana wale ni mo de no sade wo mu no kakra bi de aka nyina no scraps scrap yes ya pack akwakoton akonane ya ware enye Oforisuo bi obeka se Ghana ya ware ye bia o hwe sa no ma we a ene obi nisika wa plan se wo bo anu ade akọ wale obejai na wa twen kakra cause awale a wo mafunu ni ade wo mu de ade kokun pamre ana ekoye dey Oforisuo ka question bi ana kan pese obusa papa question bi bai obey for so de alega ana se onye se wo for so ka sem bi wo so ye nkwan ya na ode akosi dem o na me pese anka papa yi anu wo na minim de se oye nkwan ya na ode akosi dem nkwan ya shata mu na ye structure na mwom ne de de akosi papa de akosi na tv ne wato emo de enkruma nkwan ni hirede sa na mza na friend ani hirede wom ne de eno de no agya mo ho no na nka mpese mi hu sete saa na question e baba bi e bedru mi nwan so na sa tabamba aya pepe ma men ko me nwa ba no so Oforisuo we se wo hwe oba na oba wie suku una wo hwe na ma ya mo wa mo utiti sika ma wo ba at of the day so oba ni twudi na ukuna wasem nyina asai se eden me na mhwe no ene waye mi se na makuno me pese me de busuan bi de be ya na ma sa akoka o mo ya ba ye nim no ma akoso yenya bai mekun no se next time so ko fa be ma foforo a ana wo to so a ba bi ne kasa yimu no all start no ka mekun bi se obe ma ye obekun no Oforisuo de ntia ma me kasa ne se obe ma bi anoma bi a wo ye bi an enye ampa ba se me ye noma enya anu ntina ye ware ebusa se hwan eta wale achi enoma enya wa wale mti na ebusa sa ye yi adanse na mmom ye mfiti prako penka se mo mu bi de o ya mekun so wi su word ni me omna sa ma mete ya madua ne kwa ma nya bi da de me ye ne nya mejitum na nso nya mekun na solve problem so ka che be ma se wo bekun be ma no ye onye bebe ba ko di ase won we bebu afọ because you would ye tie nka obi ya de bi enye ke betima ka cha an ukofi abomodin fa drogu na bian ana fa ba denji no nanso da bi ye nkyere sa emo de ana times panifo kan se pepanimu bi na susu asem o kyere no pani na obesusu bi na wabai wunim akura na panifo ofie na so ka che be ma se mekun dia akwan bi so no mesrawo manu mfi wakwan ye to so ye mfoni wama na ekuta na mumio na mugina ho no minim se na pramle bia ba fi ho de na minim se nyame na boaye because the way ya na wo ponchi ayi no se be me dana ne hu bia ka de denji ne kwachi because that time no eku asema ba mu e bia be me so bo wo ye wa ya ka de tie ne ye pa ampa edu me bia me ma na bi hu ahomte wan hwe yi a obabo wa wan hwe ade da ho no wo de bebo no I love the door the boy no wusua wo case enye no ne ye behwe aka ti asem ni ye pa ma wie no ya nwa ba man kaka on so meka cho se wo ye hwe o age a oba o chen de penny bebre it will mind no so chen no e na akosre kwa abusua na akosre de dan na ma o ye no ma bi anya ni gidie na wo mu na de wan de swa I think say onim ni family no family bi wa ko mu na se wo ware oba ono apon ko bo na dwa ma wo bewu ya wo mra bi ho no ma ko ware oba no opon fo chi obewu minim ne trap na ko fa minim the way a ubusa ase ansa na wo because you educated I think say me hwa me boa sa that woman the suchen edi mabo po mabo me yo se no ye mfa ni han ko aprikis macrom ye wo kwa bebre ho a ese se wo fa so ye se wo bai ya busa wo ha wo se de ontimi anware ni biem I won't say any abusaw, but a quan bition wakanya. National Potina says or cano, obey will be at the end of Aquageno. Tis officer won't pay be ma, baby a church one. Oh, Hanesan. Nemum, say a quiet year no maybe say a kayaka there, may shen and ye be now dear quachia, ni phone the Honema coffer, no one away cassa, or an emprecassa, that bedroom may be a mother predasum.
What the predas mama was my head. Oh, can be so. Miss Row. When an hour back with the moon quite back 1 hour. Nemo nanka me pesanka had the obani busa so ba wani bim. And pay for my daruma or thereby. And the musumun to for mammy. Because Sanuma were not poem. So what jay there, you bet much hours from you. Now, so me say, Sawa dear Jamus and Munkwamba Kukumo. Okay. It's a master of Osei. Made a caca mechanic say, baby a chicha buano. So be may so on poor baby moi. A bushian baby or cofa no. Some may catch or more. Omuti and none on bound bacana, some of bush of Wobiati. Omuti, it be may baby or cofa or bano. On Van Cornon and Quacha say Japadi be moi, a Jawa dearie, and said Japadia can watch them. No, Titi to Vosum das. Lumba. Vozo be ma rani yango bonjira. Na onjira wale foye ne omede o masem aba sompa abedan yi. Vozo metimagina konya we so ne platform kasiye so nam dia ka che me offer ase be ma se awale ye mpene ho. Enti se betimi a wo anwale we ni ofiri mu bi ma. On tete ne mayi. Onfo mo nya ne yire na omobra nko nanim. Papa etuwe mi ha mani a menyini so benya 58 years. Na wakwa ware na oyira di kan wa na wonuma wu. Na akọ second one ka be ma bia akọ saate bia num pia ne abeseleti ne biem die ayi wani gie kwesi wi ase awiye. Na no so ani na anu ani nansa na ne wuhunu ne yedi a. Sompa FM foforo na otem fichire ba bi kuro twan abeto so miensa wono de obeba be ye ne mayi ama ani gie aba. Ebetimi so asi ndi so be wale bi ma sade ye ya nyankopon anim ne yire so si nyankopon anim no wa mia ne mpa ebom so anwale wei na wo se wo kɔ nanim dia wo mia ne mpa ebom na ne obekum bi ma anyesa yesa na ne ye de be hyew because ba ko awu we nye ndi ne beba biem no so ene so fini hwan wonwene no ho wonfa nkɔ adwenem adaache emu aye beba na ono ate ase ebiem ofozo abraba ye boni wi ase no sabita frache ya abofra ya nyini David say mi hu otrini ni on na sefo stress ade di adanse ese onipa bia o ya abofra uhia bibi unyina wuhunu bibi edini awanyina wuhunu no ya hunu ne mofrase no maye ne mpanyin bidem na aboa ma abrabo akọ animu so peso oba na otena no na otena asumdie ma makomo ne no ema ntimi kom ade mama nkomo ye easy ade mama asa akọ omachi ade mama afafun etimi ye ne ema ensem fata ba akọ ye kom ema mpe minim se de papa etutu fie ede fa asem na ba ne oba na eka no de de ho afutuo beto ama ne otie enso ahunu se unya fo oba to ho so a mane didi mane mene minim se no boa emefie ne gie tena na wono yire tifie na betu ayi mita wono a wanya esi bia ma na nam wanya fan bi so se emmo no kakra e fa no ho de ye aduma so se matu ade no ayi ehye fuse e de kɔ ndi ehyew ne oba no na akɔba be ka me yira se beta frache na munim die wom no e de ahia wonne ne wo ma wo fie di fa no se bibi na eto nkura yi bia wakɔ no amantam a esum wo ho na asɛm asi a oba no be da akeka ne ho na watima yɛ saa ne ma nya no wakɔ abeto ma asumdiem ugya ya wo ba akoma mu be da hwe nkora etimi nim ne yɛkɔ so wo fie ho omo na abobɔ so bia me ate betima asi sɛ saa ba te saa de a wa na suban pedi wa nkyerɛ do ankyerɛ oba no wo wa ne sɛ wo betan nani wo be hye nani ya wo yɛ saa na yɛn kura yɛ tena se ka ne ya pɛkya osoro ankasa betua wo ka ne wo bɔ didi no a wo yɛ nyame anim nyame ani wo betua wo ka because oso abo nipa se ne sunu ne sɛ so ndo nipa bia ntriti nipa yɛ awrade ntriti wo dimasɛ ne sɛ te saa wo na kwan ma on to na kwan yie so ba we kura free na kwan ma o ma ne nka ho no hunu sɛ do besu atu anamo akɔ ofoso be ma papa dia me di besi a yɛsɛ asɛm ni adanse atwa ho bi ɛyɛ adanse no nkomo no mo nyina bie mu ana ɛdɛ emu yɛ tra wo pɛsɛ o ka bia a kyerɛ fiefo no bɛyɛ ɔsɛ ma no mo career sɛ de o mo yɛ ninti na ama yɛ dodo ho ngo bia ni ba bia asɛm ne da maami me ka kyerɛ no straight ani bi na wɔ na fa wo nyae moa no aware no oba no de adwene bi na ba aware no wanyae a emoa no abrabo enye bona sɛ yɛ bona nka akokɔ motam sɛ budi kan ko bi sɛ be unu obi awo di sɛ na mu da hɔ sa nko no yɛ ho ade nko no na teɛ ka ni die wom di sɛ mu ana hɔ na so atuma kɔ hye obi foforo na wagye sa akora na to no ho so a wɔyɛ ade ba akomienu o ma ne nso wani woni ba mate watuma sɛ sa woni magu asi wosimi soku ye na yɛ one day pɛ ei na wɔyɛ ba ko no amana nso wani obɛda di tu aka ho na nyame kora wakɔtafo ndie na obuza omo wasimu yɛ du na msamu yɛ de nko na aka wɔi ɛkyɛ sɛ woyi wani pa ya na wɔyɛ biem ka ho
ni awo kan ye na be ma e wo fie na akokasa we che na edu obedo wato aso aye bibia te sa biem ebia mo se be ma ibo ayi ane ehwe ya ye abai die wo ma die ya ye ya se be ma na bu onka no kore mi ni fie ho ba mi ni so onka no kore die di na ma me kasa ukunu abo na wafa wo ma ba ti comment na wo ma wo se be ma ne be fie wa be kan kire wo se won na ma ba bi da kwase ya be ma wo na ma ba bi da wanka so obo wo ba be ma abo na de bo afu afa wo ma anko kan ba bia be ma da nwazem Sompa na sabe ta fracha wa wale ukunu no na ma ba bi da eye news eye na sade so ma ba bi da this one no kasa no kasa so na ma ba bi ada e dia na ma ne house of wo ma so de be bo no ho dia nkwa na ye ha no sanyo na ma ba bi da dia na wo prese wo na ye bibi wo nchem ni ade no ene wo pre dia ye dai wo so ba no ye bibi a chese prot na da ho wo beto ye di sanyo no na ma ba bi da mpasa de o ka no dia ene ye da na obi asa so na ade egozie enti abasa se tomne bia niam ankitingiti bi o ye ma ye ni nso trust me ye mu bi nko ye nim sa ba me de oba abesem kwase ade me no nje ni ye akan mem ye nim sa kwase ase nya te sa ba ma ka tro ba so ye mfra ni ma uni tire wo ba ma kro nim nyansa ya kan fu achi wade ya kasa ye nya ka chewa na ese wo ye dodo ndwie ni e be yi sa word na ma wo di ba ma nka oba so nka kwase ya na timi gina ba ma oda wachi ani mu se ne kwase na wi aso o mesumu na kwase ya diskan sumu abeje etimetu ne fu won sha ne nso 250 million papa mi na ni de ma wa besa onyene no ho first ndune ne wo ba se mu wa japade a mu mpresa akura ne da achi besi ni ye eya ne hia chen ye pre ye je ye de e besi eja aware sumie hwa na awo watu ukun se ga so wan uwie ya sa aka chen se me ka chen se oja me okwa meku no nti adwene be na ade be wura aware enim utiri mu ponu nsusu ye de okay na ne our friend say wodofo no afede ne wo otiri ma say wo vaso be ne wo so edi sa case ne kura ye di wie na ne wo hia bia be ma de mano a say akum no ye be che ne ho go ye ko ye nim so obetima kodi awu na wonya nkodi okay abrotia Ofoso be ma meda se na ma shase e de a free be ma ne ho se oya akwa ye sankotro ewi asese wasemo de sede kura no a asem ba kwa na se niam ba ko mienu bia obeye no ebetimi am wakodifo eno nti aba be hye na futuo yi a wode ma ye ne se enye de wobetie bia na de obehu bia na wasa wo soso wo ho anu apla waso na wabo ani nsoso anifra kakra na ofoso be ma me hya se biem se ewi asese be ma ukofo oba eye na ya so de ne kwoto suku mu ana se wo de ne kwoto adwuma mu a eno nkyere se wo do no ana se wayi wodo bia kyere ntia wasa wo hye wana mu e wo do kwan so mema no dodo na ye sanfonso no and I advise this evening ekoma mema ne se wonu mu ye bibi di ama ema wonu nyomu ho ade a ye ne se wo ya acha no betimi sa ade a fine but enhwe ni mu se wo ye bibi di ama ne mom onu so benya doso no nko bi di ama wo kira na se by force wase wo do wo kire wan hwe ye obi di ahoma bro beda ne wo do na yesa so a awade ne ensimu ye da biara da enko awie ye opa busi omna samu asasem ya make me bo a ko hwe obi journalism school IBMJ o jani ya da bi otena ase no moka a boka wo boka wati ase anya okwa ne be ma wodu oba akwa akotena adwumam enya okwa ne be ma wo hwe oba adwuma ama na wi a wato afidie di ama no na wo kwa akofa no senka ba bi kurampo na wo ba mabusu be ka cho sa to afidie ma no senka no ne tira kurampo ena bi a wanya ne ho ade na nka mu twam a e wasa wo pe bibi di ma na ode bo ne bra etia no susu fatu ho na bia mo so na me ka kire be ma ne bia mo se awade owe no ne kwan wale nti se wo kɔ bia mu a eya won hwɛ na akwan yie na nya sa wo kɔ ya na wo wura mu yo se me yina wu fine kafra enye ye de se bia ho kane ewu na nyankopɔn aye wadom wamma wamma makomaku enum eno wasa pere wo ho sa do ho akɔhya aware mo because wo ye bema wo bɛkɔ adwumam na e wo se wo nyi oba papa bi e ma ne timi hwɛ nkwada no ma na so wa ma oni ana ho sa na me ka kyerɛ na e ma ne bi no mo ya boni ayefo oba ya wote ase wo ye boni aye number 1 enye nipa nyina na nya ne sei enye mema nyina na obetam ne sika
say me do makoto adwuma afidi ama safa ye adwuma me bie shop di ama no asako social media platform so akọ ho de rama na wi anu abeka cha wasesi upie to wa mo ase esa di ama abeka so no so mi nsi wata de bia na ayo oba no wo kwa wade na ase be ma na no osori a wonsi ne ma na ase onye na duane wa yo oba gengan woni tachama be de da nanum no de say ya kwa wade bia ma I tell you oba complain do be sa ban pledu. Can I tell you, Matthias, I was always appreciate the little thing of Biba Yachra war. Mwani so di obi be yama was a one city kurapo and what them wa mwani so Dana Senesa Bonabaso Oliver Twist always ask for more. Nadia was so be a yadia ma and wa mame wana bemma ben na wiase enye ni penny na say ni 60% of his salary what the amount say for and obegina was say esha wa mu ani aso ketua wa wo hwere wa de kese be content with what you have so fa ho to wafo ho ena ma bi na madamfo yi na wo mpenafo na wo fa wo mo se wukunu na okwa wale no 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 mo akwa ho makese a ye de na uja ni si wa wo be fa we sei wani enso ade na be ma bia ni ho so asabi obetra wo se brese de kwasea na wi a mekun me fa wo ma ne nwo nanum me fa wo ma ne nyane se me ofo tantan ena se kwasea mpanyi wo yo oba kwasea number 1 I'm telling you right now. Wo yo ba kwasea rese be ma na oda wachi na nasa wo da ne chi no so yo kwasea de a wo ye kwasea mu kwasea chen no wonni aho blase ba kokola woti ase be ma na kasa ba bia obeka bia no so be so ano wo ho ne yese wo kwa awade nasa wo de anu se chabe kwa be ma ben wo be se bi sa asamfun we se so okay ofo so be ma na me de manu si aka akire be ma ise kramai se wonya wana sa aboa no wonya na se wonka wa onfre ne senchiro minya wa meyo nso so no eno ani se madame ho so na dua yesi anya wa ba wani nso no yetu ase ye ntwa so de me di twa to nso ne se bambo atrema wo no yesra yare sabo kitima entra ho me meku ansa ansa na wa bedi udama bo wani ansa na waga se mi hu yanka na sese sa wo hwada so ba no enye ma wo a yesi awade ate se nso de ato wo wanya adwene wanya kwoto papa bia na me hyemu a yifiri wo ene ne mo nte na mom jano kwa paso na kosum no na asumdwemla na yefo obia de ne ye yamfa nse no tokwa hodo na ekoso ofio no ofoso ye ja wo no ma wo manka so bekwa kokunkum ho ama enkwada no be ye nyanka ne nwisia meda asmede ma no asi okay abagafo akasa na mame kan kire wiase afa na nyina se sa awade fo mfi o muja bon ba o mo anka so munim oba se kwase atwen wo ma o se be ma abo asem bi ni adanse akura ye betu atwa bia ya adanse be ma wonye kwase afiri wanu mu aba na kwase sika ye ade be de be nwanwa se abadwuma eni bia civil servant bia be declare ni pay a kire na afoforo papa we declare ni pay a wogye say ampose ni sika wogye emro 1000 cedi 10 million dia na ne papa wo ya de every say Ghana 10 million dia na wo de to enu ticket wa bia be kura wo no oba eyeso wo appreciate de okuru de ma wo se kokoba ne sa na se yesika dwuma na branti wo ya wo de nsa bebom e kire obegya nkora no akoda afiase platform we dia imemimi nwa wade ha na mo banyansafo ebu ne be yenka na sem awade ne hu homa no ahodwo eno falumba ka kire wo no ka wo po ba bi tena na hwe o manum nu a eso o ma yensia aware moa wo ba yese ka akofa no kra no we no kokro fi so wade no wakobi pen ena o yire firi mu ka we die se kokro we de ka yire o said you won't see ya woman ababa we wan hwe gya na on ne toto obabo omu ade ne ho so oden anu ti me ka kire me nwa ba no se wo to awade wesu a wo mre ne ho ase wo nwu ti se nsu onwunu na sa chabe we yemfa nkwa awade onza dance die ya hwehwemu ya dance die nye tape yi a kamafo be horo pa tape yi na aboa wo sa wonye kura no a atemdidi ne firi mu ba no me ntwe se oba beka chem se me kwase a na me maam ye fi abo hema oba ka chem se me kwase na wo oba beka chem se me kwase a
abrewati aka no hwe ne yemu ade na po ba bitina ebeboa ya ne togbe ahaba keke enkwatwe twenkomo azigligbo sonkalu ofiribeni oti ahaba no na ohwe sunsun mu nnwuma enso aka ho kama togbe memo akwaba yo pacho good evening majo so togbe mo ho ye die kama enti awade montwa ya nim ho na producers na hwe kwan ya befa so enimu bedi nkomo why na ye hwe ne mfa yie antu yie togbe yenti o mechia mo papa ni ajuma kesia mo jina so amoye ama abai because ajuma we amoye ni na no ebua aban na obua police for no so sense asem bi ba omusu to me kambi na so nwe to me ya adwuma nti mechia tifo ni ahwefo ni na se mebo mamba so pa midi ye fra mi togbe araban keke azibrigbo sonkalu kagoka from Benin mechia tifo ni na awiyase eyehu kan yehu ayeda yentupu no mo isan se oti asase weso na se sika wo ne hu ne sika wo bank na juma koswa otomi dwene hu se anu no wawie bibia ne awiyase a ebe ha no bio so yesa na awiyase tie atade a utonde a uhye kama eye ufe no fosuna wakai se uguso hye adakura atade no betimi atiti nti ube plane se wan tofufu di shemu a embo nti uti asase weso na se uguso bobra na se yare bia nhawo usika semu koyia fosuna wasan hwehwemu a protect wakasa ho na just togbe ohoto wadwuma ye kama usika sem ye kama so na so bo ho ba yes say no tina ya na o say obi yare to me take obi just like that na wakasa no dwene ho a wonti ase anipa no sika o bibia ho so ati de make am anipa no ebetumi afri baby aba ade ebetche no na yare abetake no obi ho ebetumi afri baby aba ebetumi afri adwuma aba ade ebetche no na wahu so ati de make am nti ukoba ni na no anipa da se ne omo plane ayema bebre afa wo nti se enu nti na wo wadwuma wo sika wo bibia de a for so na obesa protect your left to right anipa bi ho a ewo ni sika ewo ni bibia nebo so oba na oni no tikura no akoda ba ko se omo ne bi obi ho a na setramo ayeye but ekweti se ofane se okay anu no bibia ni honte no nde na juma ashe bibia akonda nti kakra na mi me pese betumi aka chetifo ni na ne se mi amewa hai sebi wodi bichia enya dia wakasa ubetumi ayirada e wasase weso wodi bichia ohun beto because bi metase na se medwi bibi hu e wasase weso a menimu se ye was stoma oza e wa wiase ye was stroke e wa wiase anipa betumi ayare stroke anipa betumi ayare yare na e wa wiase ni na anipa betumi ayare so wo jai ohun a anipa betumi afa sa yare no ade hye ohun se de be ya obetumi anya kwan akon wakasa yade ndie wo ho yare no de wo ho nanso so no wanhwe yi a na nyame na de ma wo se ana se wan yare bi na yare nipa betumi ato ama wo ko hospital nkrofo bebre wo ho Sompa FM se bi ekweti se ne hu beton kakra nde ade beche no ne hu ton biu e wo ho na e be ka se okay se de yakupon na di maye nti eno soso osaje me transisa meni mu se mi bewu but mi akasa no mi papa wa seti mi hundada to gwenti wa seti mi hundada nti wo hu me se no asa na wo betumi ati se me betumi afri asase we so a mbenya 136 years
asana me betumi afre asase so yes Togwe nti yade no bi wo ho a friend protection no e wo mu different Togwe yeah yade no bi wo ho a ukọ hospital a enne na ne ho ato no fen no ebi wo ho a e wo se ye hwe sunsum ne te habama no wo se ade ba ko a etumi ye anipa ne se yare bi take anipa na edu baabi a na omutumi fa di agro nti ukọ hospital na hospital no hwe a na ohun tumi ntowa na edi bra sofofo na sofofo no so abompa esa ni ade asana omuso tumi ba betie radio ene tv ena omutumi fa yare no ade bra ye hwe weti ye ya pa na se enam bibi so a wakasa unumu parade ebede ohumbeto nti tiefo ene ahwefo ni na no mechia omu bebre se wa bibi hawo kakra bia sole wajuma balansi kakra bia sole ayama bia de ekoso kakra bi no sole u sole a ya peni no ye betumi ya adiwuchi aboawo na wakasa wasetam betumi ya yeye ewa wiase Togwe hwe ade be na ema obi tumi nom sana afi wo pema sana ni sikese Osei obi wo ho a utumi se nsana wonom no Sompa FM ntiase nim opema basabasa amani sika kakra kure buye kura no na saide na man basa yes who say sebi uya nipa na se ade ache na se edu anopa bia dia utumi kɔ nsuo ama obia wo area baabi a uti kura po a wanhwe anipa bɛko utie uti dia mika na se me si edu anopa na se usole a utansi anyama usima we a na wakɔwe hɔ usima we a na wakɔwe hɔ usima we a na wakɔwe hɔ no wanhwe a nkrofo anipa da se mbesa ko because anip ebetumi adu baabi na nipa betumi akase na dada na me kase braba be simi de no mame no ada tira wamba wo kotra we ho a wo si ni de no ma no nti ayama bia de wutumi ye e wasase so bia no anipa ya nipa no enso ye ne nti yakupon de odi ayama bebre di cheye nti yankasa ya nipa no yakasa ne haye ho nti nsanumu na wutumi kae no bebre ho a na madam fofuo no so nkrofo to me no mu nsasa what did make no ayama bebre wo ho a yetumi fa ade hye ebeyie because beifo no omu maame awu ena amu papa awu nti no bibisia na ade hye omu nso uya nipa na se uti asase we so na se wanhwe wo maame yie a susu aso wo ho ena abetumi ataki wakasa ena wakasa bibia abetumi asei obetumi adane aye nsano mu betumi aye basa wanhwe papa nso yie nsusu a eno so bibi nso wo ho ena betumi aha wakasa wo a uti ho oba na woni no wo ho no wo a wo ye bema oba na woni no wo ho no sebi wanhwe oba nso yie bibi nso wo ho na no so betumi atake o betumi mana wakasa wo bibi betumi ase nti oba bia de wambu ni kunu e wasase so bia no omu wakoda akohwe omu akoda no edu baabi akoda no enya akoda papa bia da okay togbe haban keke benin ofiri na ye kasunsumu nyuma pade a togbe haban keke wotenete de ben na da no so koda na wodofo ejejewo yenko togbe haban keke ho na yenkonkohwe ye sunsumu ewiase firi se yenko aye ben no yene wo mo anenam o na yeso ye niani agise togbe haban keke wodofo tro number no wonu a wo hwe Sompa TV no so eguso etu so fapa ni pepa bi tro se de be ye kira no pa no uko togbe ho a obetumi afre no 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 na ye ko togbe haban kekewa ejusu bomfa
afigyaase kumawu akwantempo no so no ho na togbe abai keke wo enu ti no said yasi abobo number no so no na wafa kama omona samwa for sure with the tiawa so on say na togbe kan sembi o che se nya da bia na nipa se o chan ka se wo de nyame na de ma na nyame na edai esaje ya kasa no mana che du no me betu na mom o so na o ka sembi so obi wo ho no ma sebe wadidi agya ne maame ehun sunsun ne bibia na de hye bayi Sompa FM na sunsun no ma na se wante ase a na wonimu a ye ka wonte ase da first na ka chefo mpe ba bi sa akọ ka chefo ho de mo de eso ne wo sofo na wo kọ no kora no sunsun bi na hedai ono kro so sunsun short ase ti de pese ka chon se wo hwe no ma e koso ne story a ye wisu ye ya wo je nyina etufu se obema no awale kura be yank wonyai saa na wo yo ba na to ukunu hu na ehu wani mu ana ne buafu wa wade enkoso da me se ya bo besia de ama wakote abruchire eno ma nkoyi obi ti abruchire wo sere ne wadi obi su ti abruchire okọ ne enro ya se bo ye japade edu wa ye mo ne bai eye susum na ekotia wo me se bibi ni wiasa nke da nke ntuprum na wonni munti eno tu na togu atu ne ho asi wo se wo de bra na ya na ebi musuro na me ko edi ebe ko baby aboden eje me togwe se wo de wo ba wo wasam na wo de ba no ehun no ma na ye de wo kira wo so te ditua na mo ko togwe aba keke ho na wo tra wa masabe masa wo ya beto wadaka o ya jun semansa wo ya beto wadaka me se ekwa bi wo ho no ma wo fi se sa akwa na wutu no sebe mpre ba ma me ka sem che o amafo betu so loku baby a wo te wa wade oba sebe mpre ade bi a wo oba ho bi a wo bi ezo ko ana be ma bogala we masa enye kwa bonsampe no ma edai afa de efe no wase no eno na togwe se on pesa ade no bo modi tua na mon kotogwa so ye na wo de ye ken ye pese set example wo fa number na ebebo na de ko enye kwa bia nwo me se wo do odu acha okrum ai ekwan so kuma wo kwan so wo de acha okrum na odu e friends asotwe kura to aso no wo do odu na fre togo be makura ba be fa wo entra ho na no ma nyinsem na sabi se no what a shock na doso what a shock the bia post about down 21 22 years when cafe no benya sika we university o e de no ko we masa ye kwa kunu nyina ye togwe kono ho na wo ko ho a na wo behu ye de enim minim sebe enim krofo a ye sora no pa ye ne ansan ye beba adwuma no ye so omodo mo kotogwe ho na wo de wo to ye kana so so ntia e so wala kotogwe ho togwe tamale akwantuo yo me pesembe sachia tifo ni na bio isan se mi ameti hai yakupu abua mi papa metumi awale ameni omo otumi wakoda baku 38 omire no omo ye 10 enene nyina ayere ne ye 10 yes se me se no mi pesembe wale obabia bio the 10 one yes 10 no e wo hosa nso no me so me wo machine a me de adwuma no okay me machine no mi makwan se ebe ye fin ana se me seki bi be mu da eno na ye we no machine we wati de mega na se tamela kwantu tamali bolugano yes nti uye bema na se uwo sika na se odi ma oba bibia wo ho na se ade we enya adwuma embua oda so ati de meka no embua oda nti bema frufru okofa wo yede na se okodino ewa montia se bi kafra oba no ba fie a oka bibi kire no krapo a ontie nti wo a wo ye bema a wo hwe togbe haman keke ena wodie no wawu ana se onye adwuma ana se ye bodobodo no man fele fosu na waba na nka betumi ahwe na wo akasa betumi agina wo nan so uti asase so na chese wo akasa na utumi didi utumi ye bibia nso no na chese wasie ho no sport wo kwa enye unti no enu unti ena anipa bebre bema bebre ho a ye kasai obi wo hokra na bema fufu agi ne yere obi wo nso so a oba wabre ewo bema bi hu nso no oba fufu nso so agi bema no nti anyama etomi koso ewa wo yase ne no bema starte bobra ewa sase so a de wo betumi anya ne se wo be wale oba oninu be starte bobra
what the make tamu na ye de ebe wale oba de no edu ba bia penifo no to me ka se de o pese obeye no cheki o cheki oba no se oba we be fatamia enu bom be boa nde ye to me hwe se okay se bi kafra ne to no ogina so nti no ye be kwakọ wale no no so onko siaga so ati de make no nti no tiefo ni na no mechia mo wo a wo hwe to be haman keke obi oju yere anase wo ye oba nsusu na obi ji ukuno anase yare bi ena etumi hawo anase wo sika bi ena etumi lokia asem we ye kan na no enye juju enye bosom ne ho asem na yeka wati de mika no yes nti no wo a wo hwe to be haman keke wo si utu anamo abre utumi ntu anamo bi abion utu anamo abre utumi ntu anamo bi abion no masa krobi wadia bi tuaso so be fa na ye ma no mi personal number no e 0244 48 47 0244 48 47 ebia na se utumi mba twa wakasa usa left WhatsApp na wadi we din ni u papa din adi ka ho number ni na no WhatsApp e wo so na ubetumi afa usa left no yes utwa na se odi seni na se yare bi be ko asa na ebe di bro yan ye be ka kire o ayama bi be koso asa na ebe di bro yan be ka kire o kwanya ebetumi afa so na wadwuma betumi apija ni na no ye betumi aka kire o ni ade ni na wo si atade na se ukotan ba bi na se atade na wo share no ni wechi eye fia anipa wo wechi no eno na betumi aka kire o se wechi no ayefi nti mitogbe hamen keke me na betumi ahu de ekoso a kire o nti se utie se na se wo si uti we abre a ewo wo akasa ho me mabọ mi bra awie me chiatie fo ni na no ewo WhatsApp nti wo frɛ mi a ye beji oso ya aka no uba fia na kan eka ne ho ya ne togbe ahaban keke togbe ye beda se na otwe se ne ye besa hia odofo entwen anyade ansa entwen ema ho nkyere wansa wodi ekona ko hwe ohyebirim ko ne ko togbe ahaban keke ho uzi togbe mi ankasa menya hu hwe yade bi anta akeme na emmom mabase hwehwe menwoma mame se abrabon metumi akonkai na nwoma ebetumi ediye edi amamia ya ne togbe ahaban keke atwetwe enkomo de oba no anya trase ye mai papa no trase ye ma ye papa no entrase kama na yenko enko yanim ye papa no entrase yenko enko yanim babia ye nenam no ye ko yanim ano no na enwoma akonkai kama asem etosumienu ewofia ha na asem we no awre ho papa odofo ebedin ebeye nwanwa se ubekọ mpanin fie so na asem atimi akotowo na wokoya na wo bai enne na papa yi otimi akoya adwuma na watumi anya sika abobra na pebitie ewo dwumadie wi eso we na santeman agye atum otententu bafo ye beboyenta bam papa enne asem besifia papa memo akwa aba so pani pom te say mandaro ma me okay apani yiwe ni ma wo mo itagene ma wo mo okay papa ya na de wano aba microphone wate wasem no eye me yakwa pani epom te say madam Roma me hoye bibia boko na udin de say me de Kwabra George yes Kwabra George firi hin na baaye abu akwa na mtina se me firi wakotra mabusi afie wo tafo papa wakosam ni se yaudi abedan se yenko moa makosam se na me otamatama na me adwuma 1980 na me fa o baby wo your friend no say o friend Faustina Faustina hey Faustina chia ese 1980 na me ware no ko ye no hwade o ne papa ho ne bibia oba ni firi he oye ahunani okay na tse wo no ha ti nye oye ha unra fo ni bi chese okura green paper wa ha ya beni no tamala mane ko fa ne mane ne mai wa no wa wo be nan ansa na wo ware no ansa me wa na minim
One can't you? Then Obian so want papa. Obian or papa. Well, when some of the Mensako Shabby be a see Mako, who na bosom for you be a wee. There's some crowns are every and what change. Your one, yes, I didn't mammy, and so back coming. Satana wo tamale. No more tamale. Satana some year fine. Nadia Juma na ye papa. Na me Osa Juma. Osa. Okay. Na me some year. Nti me wa be say 7 years. And they transfer me fee ho a concrete. Nti tama me be krono. Na ni mami and you are very serious. I do not free. Kumasi, I do not abreme or tamaleo. Near the man, the man you answer abreme or home to me, and I may shank colani, say, Jeffrey. Ni mami, Moana, Niaria, yet in the war. Naman, so I didn't call, baby, semi cock of any array. Timothy Cochia. Not just a was it. Must to me, no more country one, and I can't say. I transfer me concrete into Memra. I didn't make the catcher leaf being like just a made Marcelo call. To me, could say more to one say. Damn a ban man reporter cra. Okay. Penny Treme Nepins will be no me basisi awate. Yan konya course mensa ba clinic yan koto agan na yemfa enkodi akatim akapen agro. Wodofo ne ma na ba no sorosoro wo mo kina wo frɛ na omabiem. Na wenyina be wiem dia agan na me kamfo na media ma ho. Ubenya agan ni bi ewo mensa ba clinic asokoma pon. One asokoma pon rubber bank no na edi hwɛ animu. Ba bi eton bibidro biada okwa agan no ubenya bi ato. Na ni deeper ne brofu din adakam Smith Vital Herbal Mixture odofo libido no watenka na ekofo oba no bi be ma so anum bi yakwa so ko mampon na yekoni ekotobi 0240616061 0240616061 eno ene gangan no agan no your destination travel services yakwantu sembia yemfa nkoda wo mo efri se se no sedie wajidin ewo kumase ene Ghana memha no enya asem ketwa obiase your destination travel service adentia if you so kan okre wode anakwantufo ekodwu ho emasem your destination travel services dia by broni krom band with me emfa wonko ye ko destination travel services wa so koma pon oni ruwa bank no ene di enhwe ni mu obe Smensa ba clinic pa ye ko ne afia kontusem enkoda no 0257 298-084 0257-298-084 and 0206-748767 your destination travel services you are going to sem Dan Keba complex or for amamene one say ya dear enipa benya so so e ya de kro ya or for a man nipa fa ya de ensero if you said Dan Keba complex o no papa na emfidie paso de ukọ danke hwa ye du wura bim na eno na e kyerɛw sɛ ahana yade ne hyɛ na wode aduro account wode dan fight okay abadwa so saa na wode danke stroke aba dank pro care ni nyina wode bi abadwa so antima s no ntridi madedia etu ase saa na gastro care no soma osa wode betu ase na dank vita no enso ewudwa so a eboa kama one city life hybrid school no ene bo ho ewo pechi number 2 yenko dankeba complex na yekutu ye yade ase 0266593330 0266593330 and 02441755 yenko dankeba complex na yekutu ye yade ase traders chako pada ye fatete atempono so na traders chako pada no ade bia poison wo ni padwam bia ebe pie na enyim pie no na akodwoa no ama watumi agina mprim cholesterol na srade no ada ni padwam dodo orofo yemu enye ye kone kono traders chako pada obo aduro no ewo wafuo mu a dikai no bi obo wia no anum bi ebema toxin poison bia wo ni padwam nyina da ni nyina ebekọ obi de uduro
nsuo agu alcohol ana ensem yenum trader chakopada yetwhwe yesen ne apo yesen na atofita ne yenum kan ano bekodia trader chakopada ebebo yi papa asokoma pon oni Pentecost asore no na bo ho pa orofo over the counter so opebi ato a yebobo manu akone kotubi ne koton ne to somfa so ebebo yi pa Freddy Mensa ba Dani Heba Apidan Kolina Keba ne Blazer Rekwa okwa ubenye bi ato 0243943413 0243943413 eye traders chakopada tete atempono na ye faso Dr. Kekebi Heba Center ono ene ye no atwetwe komo no oye the face doctor ya de be na de kona so ya ontumi ensama so ame municipal assembly na se ho a ho na be hu Dr. Kekebi Heba Center 0246716982 ye ko Dr. Kekebi Heba Center Lawson Heba Lawson beverages what the Lawson Heba no bi abadwaso orofo Lawson ni nupa what the abadwaso no enya asem ketwa kra orofo odi the Rayman bitters no so abadwaso bubobi netwitwa bi eno ena sabere kwankwa no mrante no nyinada wo bubobi na wo bobo no na ese tu mu yade bai ena wo the Rayman capsules bitters ni bia entumi emwa eno ena Lawson ede abadwaso yenkonye kope binto na yemfa enye yani kama eno dodo no efre no odo enso no 0248619999 yeko Lawson Heba na ne nyoma pano yeko tobi burukutu aya bema nsuo akakaduro eno de aye burukutu no eno ene bema nsuo no eno nsu yemu bobi yentwitwa bi pa ba hotu no nyina no okwa obehu burukutu no ho etibwanum pa na ade amanfo kura di ho adanse se wono hangover bi anchi wo yenkonye koto burukutu no bi na nyoma enkonkan wadi mfie unyimfie du nwotwe a fa wasem nkoso da bi obapemfo enkonum bi ma ne nkofa asem bia emre oba no Food and Drug Authority what the stamp no sisu timayam se burukutu no bema nsuo yemu bobi na yetwitwa bi 0244620294 0244620294 bema nsuo pa eni burukutu Express Group say akwantusam ye famedano ye kosua de wa buruchiri sa ene ye koya adwuma wo broni krom siki greener patches na dia your destination travel services and the year Canada, US, UK, Henfa, Schengen, Semne Visa, what did Jema Manfo no, and what they power. Now, ye Troyam so our Abruchi Memudia, Express Group, and our day Yeko, Kumase Accra, Tema Islegon, Takwa Sunyane Tamali Bibiani, Ibehu Express Group, Aquantusem. Akwasdusem Yafankoda Express Group 0249000448 0249000448 Express Group ne manono freno nefo akwandusem ekodano papa yentoaso yo enti menno tamale no mwana mitam so na mien so okay sisemi be konkran enti semi force na mepe baby kakra esisi ma na nkotra na tambia oba kumasi a uda papa na ne hall nti na space kakra bi wo mo ho tim ko see 2 rooms wo kumasi ya papa yemfa 2 rooms no pompono ha 2 rooms no yemfa pompono ha mebre nti wo chena mesafa wasem no kama pa wate yentu sheda yemfa share su ko chia daka nyame ya dom a wo chena ne yi omrasamo for sure megidi yese no kwan so because baby na ma si kon papa na sem ne modu nti se anhwe ya na yamfa bibi an wada kakra na ochira no ya kan nyina bom na fe hu asem ne pomasi bre yemre no ya na wanye ne sanso a enye yi nti eyese papa wa boso ama obi ehu baby asem ne free ba nti me no ya adwen sa Lumba Obosio beba. I mean, shall be at me. Obosio, Nyawo Kano, Sabe Pepenati, Jana Messer and say, Woku, Nipo, the name on Fenicia and Gosha Demboko. One who's a fiddy when you are bre, Nibi Bonono. Adia and Chammy Uncle Tabende. Messer and Idio Quasi, Woku on Pine for baby. Would have you cran home my nechina. Yempadi and Pumasibre. Okay.
Abrotia. Of also be manoa na waka Nyankopon ya adomo a enru ho na se ensuo no atwate be ho ba bia susan e de bode ho no e be fenti no ye fancy asenum na ye ntoaso nyame ya adomo che be toaso ade wo no na yetimi aka ne ye. Okay, 0551 0548 Hello. Hello. Good day, baby. I'm free. Oforisuo, Yaw Evangelist Osei Aboagye, the cassette people, Kasa. Yentio. And some Osei Aboagye Bermano issue never. As a man, Ubia, the Tower. I find the people in Yama, Tasmania support, but someone who would run a more for once, come with me, Yama. Okay. Hello. Hello, good evening. Good evening. The phone is on facial crime. Mammy, ain't you? Me think, me chama yo, no, me no kumi na. Eka ke papa ni so nya botre. Ega ma de before it ni e say. Mama catch that your phone in answer. Ababa one no ye no ye kan oni ni kunu asem no. Aboa wo pem de no pem. Ade ababa one ye na nwumire no. E chambo hu na fidie so. Ade ababa one ye bemma no wo ye office ha no. Anwumire ye omo so de free dwuma de we so no. Ano odin. O kina mo bete yanka. Hello. Good day, baby. I'm free. Okay. Penny pie into you. Okay. Babia enwoma ne nam no wochena wedi ade nchen update pa ye de ababa wane ni kunu no asem wochena ye be to apaso no ano de ne wo de chena mo twen wa fidie we so aberewatia ofo ano de na ye mfansi Nyankopon ya adomo a ye bebie ni nyina so wochena ama adasa ehu sede e ma ne bi esu ne omo ban etie ye sorry to ye de happy birthday. Happy birthday to you. It's going to our special makeup artist, Jesus Lina Senior. And na woda dodo na friend mata wodini juma ewo magam beauty unisex salon magam heke ewo wodini juma ene wa woda yama happy birthday Nyankopon koso a ensure na wonya wadom o man shabo so no emunkam emfa oso ye do papa especially One Media ene Asem Mpe Nipa true. We love you so much. You're looking so nice and good. Happy birthday to you. Ata penny no. Yenko ata kaka. Na ba kuti kumase ba konso so tie jano hwa. Enti ye nya wonu mfo nyina mumwe so Jesus Lina Junior ata kaka wonso o birthday. Nyankopon kwaso anya wadom onfamfra adom nkwa adom na odutu anamo ensi ye famarade enu munyi che ya hoden ene apomuden ewom yesi ye do papa yente no Nyankopon so edowo ebro so happy birthday to you ata kakra afa yenko mame adwoa nyanta tando ono so centre ni oye newscaster ewo otek 102.9 Kumasi ha nana enne wawoda mame adwoa Nyankopon kwaso anya wadom ofon free empuntuo mu enko empuntuo kese mu Erade Nyankopon ma na basa na nya kese wo so na wontutu anamo bia ekro emfama wakoma so ade ya wabo ho pa ya chenyina no yesre Erade celebrate yi aye wawoda Nyankopon fa so na ontimi fa anu mu aye ene anu yie emfa emma. I love you so much. Let's Nyankopon kwaso anya wo kese di odi wono ya kasa ya ba ya friend no favor
Favor so enya mfinhyia no edu baako Lawrence Favor Mbayo Inspector Detective Bayo ya wono Kenya se abrem one ne ho kene madam omo ba enie omo so mo happy birthday nyakopon koso ama wo ohini Solomon nyansa ne bi no mo nimdie hunu mu ne adwea obetimi ede abobra nyakopon ma onyencha ahoden ene apomuden ewom de atwato ye papa ya wono so nya mfinhyia no aduowotwe enum nyakopon ahira ne papa paye papa Joseph Sylvester nsia enne wa woda wo ma ya wono so ewo kumase anyina so mo do papa nyakopon koso a na otutu anamo ensi omo ho ba no omo ahoden a apomuden kese pa wom na enkwatenten so etechri. Okay, Jesus Marco Fire Church Dominance Beko Akwantepon so prophet Enoch Ousu na yesore amanako akwani ansa so obi biada bobo aye ma so Asem Mpe Nipa etumi eba na wieye ye bedanse na ya chiatiefo nyina wona wodi wa woda nyina Nyankopon mo ma hoden a enkwa kese pa ewom yakram yeko long time. What? Yaba Sompa 93.1.